Entene ya pekura wano no brode enye peda na nasa wotina sese ya no otumfo opemso otekwakoso so atwepire okasa no ma tutu ontoma sasese wotieo na Krobea am fire kajagum na yetieo Amade sia pramuato ye mamu nyina ha sabre ensema wiei samufo pani waboabo no yato di Asem Beba Dabi kase ena wiei anuanu mienu yesinkonya yede ba besom yi awiansema yede nam no de bedi mu akotini bi ni se yede ne betiremu ewo bro mantemu na aye na no kwasiada ne beto odwasa abema wanya mfinhia no edunsia etuo akasa no na ene de aposifo eka emunsam yede ba Yebeko savana mantam ne mu bini yiri entokwa bi esi ye asase ho menteme ho ase ma nipa be sempim dunum na yehu wo makira kwan no amane bi aba bonten ye awie yebebu made efriho ye de ne betem ewo ofankwa market eyega na osuma fro ba etese jabrani bi atogya ne mu a akwakoyare wo sempa maya mienu bi ejina denta court 1 ya sebire wo mani atutogu wo nsem esan sama hudo bi a woka de fa Ghana mampani ho enedai emunchirimu ahudo bi ye de besom afofro pina ka we mu ho na wie yesinkonya ye de ba besom aboafa wo mu bo ye pian ye bi enie ade ato asantema yani ohema akura na akwakoba ni se ya mamre ni amane ohema yie ho chese ye nyina ope ba bia betena e Otec 1029Fm enti anuanum bi eboa yen ama ohema yie ho nsenkaya hodo nyina enafuo nan ya yedi wo manhia fikesie mu no wo mo boa ya afa ho ka sanso na apese onso beso yasene bia ya bie ya punuma to ho beso yasene na eboa yen na ohema yie ho nsenkaya hodo nyina yemfa mesoma adehye na eno na aka hu bi na absolute in itri wei eye asoya adwuma a wodie eye aduane a wobedi akone padua mu na omaduane a omode so madehye no eye nuane ahodo a anunsi ode na wodi nso apomodin ho nsem de ofa ne kwa fisa bia ya mpanifo tena na wosiesie nuane no ehote woma wo ye adwuma wo honom no so wo mu ye animdefo enya aduane na no nim no akeke wo mu ye nkofo bi omu nim aduane no na wasan kwaje aduane no ho teteye nti omaduane e ba abonten bi ko nipaduane mu a edepa na anuane hodo a wo ye na so ye honum ni fried rice akoko nam anase fish daso ene ese poti jollof rice akoko ene fish de openi aye de ama sanso na plain rice ene stew na ye kase stew enye de gumo ne so na stew na kodi asie ni bi eye stew a emodu na edenso ne do akoko na matonchen fish na penso na ye ni saa fufuo enye nkwan bia a wo pe ye be ye de ama se wo pe ni akoko wo pe ne na munu bi ana fish ye be ye banku ne tilapia wonsa beka sanso na french fries ahodo nyina ye absolute in itri aso ye honomo na wo de wani kire na wo mudwumadie kase a wo die pa ne se o ye wedding bi anase engagement birthday parties abadin to ahodo anase ayie na no abeto kese obeye aduane dodo bi a wo pe na odi abrama ade asoma hoho amani ma nyina konkan open nketo mu ba kumienu bi na de bo wanuma na kre wanso a obeye de ama wo sanso na ba bi a wo bia ebra esemu wo de bebrew amadwumadi awudie no enoma nyina konkan delivery service no ebra obehye no mmompo na ode waduane abeduru ho no mo edwo da kosi fiada nonson kosi anwumre no nonkrono anopa nonson ekosi anwumre nonkono na womo ewaso ye hono ma wodi djuma tafo estate junction ana tapas wonom eben tafo mekom no hono obutuo ya odi se adwuma no enchiremu ahodo bia na wafre 0242905518 0242905518 ana 0205053168 na dapalon medicinal sinsuni one de happy man v6 no abadwaman so emema wojemu ntentem ewompam ene wona waye mmerankasa ne kwakudo nso opejaniti a ase wada obi nso hono mo sori ahomacha wonte ne be manka ha adwene o happy man v6 na ba eba beboa abeyi sa ha wahudo nyina edi afiri honom obi kwamwa no emu aye ha enti oye adwuma nanso enyem ekoba ne sa ha adwene na ni nyina adwumaden no aye waste
Happy Man V6 ni bebo be yisa ha hudo nyina de free hono mo na wono na de entara 5 measure na ba adwaman so typhoid fever be ko obi a wo dwonso na ya se e ne ya e be yisa ha no e de free hono mo san so na mframa gas e gina wuyam enti ne yesa de e koso ane se koso emfa ho no ba bi wo sa asore dem adwumam na oyi gum sa eye entara 5 measure no ana e be yisa ha no e de free hono mo mo ambo hyehye no betumi anum bi san so na waya se ewe eye entara 5 ebeboa abeyi sa ha hodo nyina de free hono mo baabi bia to no o man ga na afana baabi a wura mu a onsa beka dapaloma distance ninu power de abadwaman so yi bi 0244 827228 enti wa bia nso apese ye bo adwaton de ho ahodo ye bo ho da hurode ma no obetumi no take abeto kese ne aboa na ohema yi nso ya ye ne kama vital ne nso ya ano ne wa adwaman so abusua anu ne we ye ho adanse ye son finhye aduonu ne akire enoma bebre na asesan wo man mu so vital ne de etim de otim oboho se mita bibia asesan ye wo mo na ahodo so ya mug drink kwada ba vital milk chocolate vital milk banana strawberry ni caffeine sembia nimu enuanu ahodo wom calcium omega 3 6 and 9 protein so kakra ebo ampanyin bo ankwada enti okwa adwaman so ano ne a wo hwe akira kwan eye vital milk SHS online aba ye kwa kusua de adantam suku no ye kɔ na wei no eye abefo kwan so empanifo se yan kan kyerɛw se ene sika ho oden enu ntina wahye hyanhyehyɛ ye di aba enkoto mattress enkoto trunk enkoto chobos enkoto sekan detergent ne hyeto ne gari ne ho ne oma nyina eye ka enti eboa ma awofo asie sika ne obetua ye tuition fee eye school fees kakra bi a wutu ame de akyerɛ abofra na de no eno pɛ emfinhya mienu de wɔ hɔ miensa enan abofra ne wia ne ti abobel okotwerɛ SHS nsohwe no a wɔtwerɛ wodi sunkunim de anigye mapa ba fie mana body crack kyerɛ sampa wɔno woni ti abobel no asua de nsoso enimdifo a kyerɛ mofra na de wɔ ntentan fidie ne so no wo mo eti abobel de ne na body esuakura ne so okura PhD omo nyina ye wo mo madisua ekon kan pa to wɔkyerɛ abofra na wɔkyerɛ mena wura na kuma manya munti ase mapa no da kwatwerɛ nsohwe adi so enkonim 0599 022 998 and also number to kese e won tenten fidie so www.shsonline.edu.gh St. College Church Abushafo Wakeka Wahubem at the Transformation with the Saint 2025. I join in the service prayer group and would decline at the Sedumedi. What's a senano a Juadana sentite daso and they say help me boa me wo ye free Matingumano et Sidunum. Nitite moi a year a duonu enumnoa. Reverend Father Louis Cecilia Edupoku any speaker Jumedie Obeka sa wase wotun sa force free sabia kwesi fiada de enyo ho bro yenina yenhiem ne mompa ye nimpa ye ntontom awrade wai na fiada de ka na se say eye what night service and ye begina ye na so enwumre anasa na dwonondu and ye besa se gina mu a kwesi se ade beche we Jumadi ni nyina da bekwa so ewo all St. College Santa Se Fanchebra ene Opoku wa senior high school no ana edie nhwe free buses besi simiaya miaye aka na so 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 hu bus ni bia no afo no akoboa bompaye ama won so bibia timi akonkan de ma na Ujima travel and course Asem kan che wa wie so wakwanche ho hawo ni nyina fa bedan wo mo wai obeboa amoni so ade huna pese wutu kwan no atimi abam say ye UK say ye Germany say singeve say bi na wo pa na say US oh wakonya ni afi wakwanti ho nkrata asem ni nyina da fa beda wo mo obeje bre ni adaje no cheche mu nyina kama dia ma ho bo ni ade nyina wo bekyerɛw eniti fra no awie ya e wo 0552 098 289 and 0553 944 608 offer Ujima travel and consult one penny for ebedo so kwado reku Royal Enterprise one e de reku heba Mr. Bedwa so e bonra no kwase ne na duro no eye pa anya asem ketua usisi ya de ne bedwa no wo bi ne begina ye wo banse bo ha ne nyina da ebe ko wete ne kama de ma kokko na etete wa na so de ne pressure na nemu yade siasi ka bia bedwa so wa wonti mu twetwe se ya bo modern so bepa bia no nom be ma o unya bi no ma be di wasem pa de ma why
enam ho don't ya to apeti promise herba will be posa herba will mom apidank missy herba sa pharmacy Otec FM high agenda so po ediegu ha say time FM oboasa di bia woton touch my free FM adjo so yane government hospital ne dia nhwe Ferdman's herba will be Danny herba top amazing herba awotafo metal story building ni mu a afi wo memu ba bi etonu pa no bi so krasi ne na duro no na tobi eya 0244470067 opebia no wafre perfect series books nwoma no wodwa so awie ye kanfo de amawo san kwada na bia school ne de ukoto nwoma no bisa perfect series books de no eno na ye papa GS na kato obo ase waje atum se eye womo English language award people history of Ghana RMU computing creative art science ne nya fitibesi won kosi GHS abuso mafato tofi wade numeracy language and literacy OWAP creative art phonics computing coloring preschool books ne nya abuso GHS photo books ahodo abo ma bisin so atwe ne nyina koye no perfect series books de nya agya tumwo nhwochi akwan ewo kumase aputu oja wo ben state one can so that's my first stop afebo we momemu ba bi aton wo papa no bisa perfect series books o de wo mai to nchen ya wo mo abefo kudama wo mo sate mock exams terminal exams and midterm exams to school run no mo frɛ 0243299938 and 0540755465 na wo mo sa kwan no so wey any aboafo awie wo mo boema enne ensam no yet media som samfo e fa John entry boss yakola bo awie yi enuanu menyan yesin konya medin enoba afia aboajo amene abrewa ba kofichumasi afei ensam no enchiremu enie Asem Beba Dabi for some na ba na ananu kwasia da ana wo sembe to dwa efri kro kuma bia ewo eye doma ismensinim friend say amasu ni nane say abema wanya finhia no edu ensia eye gam say site bi nipa no bi susu say nipa bonfo bi akosane etuo de agu krachi so ameka say wa firi mu yayaya na eba sa no edian yansa kan ya eye isa haku ansu na aposifo ene wa ba bonte ebo amane che say uhwe sane etuo ne sibi kasa abemo anu ene wa firi mu na wo mu susu se nipa bonfo bi ne bo wo mu trimu pa se bokodi sa nyamra se menam so abema wanya finhia du nsia ene yi wa firi mu yayaya eno aka bi ama Bro Regional Police Command wone na police force abi wo makeka won ho a wo mu ye bia boa na nipa bonfo sabe wo mato bia afa egen abra wo mu di sansamone no emra no betimi aso wo mu eno ede hu kase pa ba beto manfo e won petem wo chese de kwaso won petem yade e hadwe pa neno ana lawyer wono koya eya ND Samanyokuo no communication team member eye Owura Hamza Suhuyini wode ato dwa chese de kwaso ne ni kwanse yasososo eno ti enei emabro wabo ntimpo se one person sundwe boa no ebedi ahim ewodoma is ne patamo no wo hwe obetu wo fo anya sa wode na hwehwe kafu bi betu wo so ama wo mankasa etu wo hofo na mo ka kire mabunu no se wa so se wo gina amasu se wo ma abo ni ma ha na de oduru chema su anu su bi kro mbo so be so be ma nkwa obakọ he ukọ amasu ya be so be ma nkwa obakọ he o esa na kama ya se em se nipa bi ni mo ha be mo ni be sha kire nti abe ye sa ye mpa ne sa metima gina ntumi so de curfew ato ababo na masu gina so a no nu mo bada mo pa ne sa yo mo da awia 12 o'clock mo pa ne sa me ye ne sa mama yes sa mo ba so ne se we ya ababo ni mi ma ne ma ha Oye amasu ni mema nko ha dia mo bada wi 12 o'clock maka no me mayo metima ayo so ko mo ditumi na mam ye mpa ne santi nsremo mo ma babo ni ntwam nko na amasu ni zu ntwam nko because nana no kra be bete ya no bia nka ha nkyerebe na fela ba sema na me ka sisu bio ya ye ready every na ya kosi ni feda so garan say site bia wo anko bia de sha so one aboabo de sha so ye be storm ho nyina ye ntutu onkun na so ba ka se bi de hu na ye ya me nka obi say ya ba ho a be spray say cockroaches. Hey, na Crawford in Toto Channel, they are not Australia, Bachelor Toto. Crawford in Toto Channel, Australia, Bachelor Toto. Men are your call. Toto pass a training, Baras, Bisa, Obacachero. Many defense, but I have a mammy award. Do ya? What time you do? You don't Toto Amazon in talk. Since Monkas and Trebe. No Crawford, your own one yet in the sa. Any kwatie ye eye Owura Hamza Suhuyini. ye cross savana mantam no mu bin yiri ana ye dem wadru na wotwetwa mu no mu ne ye bomama ne
say asase ho menteme ho asebia ma ne mu so e wonpotam ho no nam so ma nipa be se du empim dunum ye pe omachira kwan a ye hunu ba bia wonom afa ya no kura kan ho bia de hye bia wo mo so dwane akopre wo mo nkwa wodo wani kire kodivu afam ho subonto a wotumu kodane me wi ase nipa ensia pe ana no nso amande boni chese yetumi eyi wo mo na eno na aka ho bi ene dai aso ya hwe normal NADMO National Disaster Management Organization eno eye aso ya hwe atorenchem ho nsem so na na o kire se enipa domo ebeto odwa se wo mo afiri okuro ni mu ya ye pe wo mo chiri kwan ba bia ye hunu wo mo no eni amande boni kire se emu bi aba na omuntumi nkansi sudua se nipa dodo a wonom ekoye no wonum nyina na asan bai na mom amane bono ne de ode nani omude omani ehunu kire se ampa nipa dodo aba wo mo edi hu adanse na no na panyina wono aneda NADMO no ano e Savannah mantam no mu owura Damiel odin se mahodo to dwa no wo kire se omone mobile money vendor bi kura di nkomo ama wo kire se adehye a wo mo aba no emu nsun bi kura de na kache ana waje wono mo a wone wo mo ete hono mo na no na wo kire se nipa dom ekoye ne de ontimi nkansi so se nipa empim dunum no wo mo nyina na aba na emom omumu bi de omaba bedru na nya bin yiri ho ana wo mo wo na emom doma atoye fam ho ba bi na wono maba obepre won kwa ewo ho. Difficulty is those who do not come to the camp or those who have not agreed to come to the camp. It's difficult to get them registered and to get the exact numbers. For instance, you go to the Gniri, Dinie, Jinavor, and all those areas. The people are there. 3 days ago, NADMO went there to give them relief food, and it was even difficult getting them outside. And so it took us time for them to come outside of their room. So how, if the people are refusing to come out, how are you then going to get them to register them? So that is what is making it a bit difficult for us to get all the numbers that is needed. But we are approximating, and we think that we should be able to work with some numbers at least to be able to take care of the displaced persons. It's also those who are at the camp. You register them, they leave for some 2 or 3 days, and then they move away. Sometimes they travel out Upper West and then they move to the southern sector. So you are unable to know the exact numbers and where they are going particularly. So that is the challenge we have now. Eni ayetie ye owura Damiel ono ana to renchem boafo a wonom wo Savannah mantam no mu oda wona no. Afeye mo hwini afa kase ne kopiem ewo enkramantamu eye ga north mensi kroponim ana yedru ne ho ana ofanko edwa no anasa market no ewo na osemafu oba echemu se ejabrani bi ato ofanko odwa no mekọ wiase eye edwadifo edidwa ho de wodo wonsagu oti a wo supa ne nyina ne se wo monyema nyina asedrebe asana kwakwa ye ho sampa na edwadifo echese one day wodi wodwa kura wio atese wo maja ho atoto wo mo shops ma tese wo kwakoda wode asuomu ana omo nyankra ne se eja eddo franko odwanim etu omo nka mo ho a emra no kwasam wo mo do na tese akwakoda ne osu ene adwadwo wo mo do makodi nyina da abusua ase adane enso na dwadini ba kokora de wotim se eye na wotwetwa mu ya ene niema woton we bro afidie ye de yema bro yi bi afidie ye de pamade ene tese nuane ho niema wakoso de abegu ni shops ne die ni nyina da eja asena sisi ano de waka ne se ne ne tutu agu ne nsam pa enya asem kwetu akura won chem se sabre de eja nam won ne tutu agu nsam a wo mu ni mo ba bia enu tu wo mu so ne nyina da no wo mu so ede agu aban a wote so o mampani John Dramani Mahama ne mpanifo a nei wo mu kan be wo mu nsam bi se sabre de ato apenten pant wo ma no mu so fra wo mu mra meko wo mu asan se de aba no eni enyan ebio renchemu aboafo NGO saboafo atese wo mo bo nkofo nyina da wo mo to nsafense wo mo ameye wo mo emwa na wo dance ne na ne hu ja bi ekiremu a one day what be edwa no eniti anadwo woda sana wote se eja bia yiniti a wodri mikati si abonti hu se jadam no ene wo mo eye bia so mba fredum ja ekuo no na abra dum ja kuo no bedu ho no na yese de besi asie wie eja na di nsamane a epepe de dum ja dum ekuo no eche
kyerɛ nya de wo ma hu ade kropot ye nam so a edi eje ba ya kwafa oyene kase sei aba betu dwai enu ti wode ato dwa kyerɛ sɛ wo mo ye hwehwɛmu akwakosie hu ade kropot ye nam so nei ofanko dwa no eja etomu a ahyesa ye to ansɛm ne so osana aboso me a etwa mu ya ne da na etoso nsia no ɛna brichie ɛbɔ amagana enipa nwotwe bia no ɔte wiemhyɛn mu kodi dwumaso bi ɛwɔ ɔboase konya nkwanhyia ma wɔn nyinaa ɛto ananom wɔnsie do ya anka ne so afo no ɔhwɛ bambo aso yeso na ɔka ho bi ɛkɔya werɛhosɛm paa na bra ahyɛ werɛhosɛm no esi ya Ghanafoɔ edi ayaw no ɛna ɛmaya mienu bi Priscilla Dua Brago wanya mfinhyia no aduonu nkono 29 years ono ɔyɛ national service ɛna afei charity the day tete ono nso 29 years ono nso ɛyɛ beautician omo a omo hyehyɛ mɔwre ne eyelashes ne saa nneɔma no saa adwuma ne bi ɛna ono nso ɛyɛ ɛmaya mienu we betena ntɛntɛn fidie ni so TikTok ɛne nsɛm ahodoɔ wɔ boro so paa na nya asɛm ketwa na wasɛm a na wɔka wɔ TikTok no so nyinaa ne sɛ saa werɛhosɛm yi a asie enipa na nkomo hwɛ ne mu paa sɛ wɔsɛ nketo no ɛyɛ Ghana mampanyi John Dramani Mahama omo kyerɛ sɛ nka bɛyɛ omo da papa sɛ nka ɔpanyin ana ti wiemhyɛn mu ana wiemhyɛn no ekonya san kwanhyia na ankomani bɛgye paa na anya saa kora na nka motia bi ɛne wɔ ho no ɛde no kɔɔ a nka bɛma omani gye awie omo pɛyɛ nanso ankɔfa hɔ ɛno yɛ awerɛhosɛm kɛse de ma wɔ mo ana omo TikTok no so na nkomo wei ana wɔn mu die na ɛno na ka ho bi nhwehwɛmu ahodoɔ kɔ so ɛma mienu we kopia posifo nsɛm ɛnenamu a na dai Adenta Circuit Court 1 akwa asetena na wɔn asetena mu no ana ɛde ma yɛ mienu ebegyina dakam ayɛ wosu ani adwutwa no osu ni adwutwa ni nyina akyi ni so wɔnye wɔn fonso nto mu kwan bia so wɔn kyerɛ sɛ asɛm a court de ɛbɔ wɔn anasɛ kwadu a yɛde bɔ wɔn no wɔn ni ho fɔ kwan bia so ni nyina so wɔn gye dakam uti ni so o na no na ka ho bi ɛna defense counsel Owura Samuel Kwasi Agye wɔsere court no sɛ nka court ɛma ya mienu ɔmo bail na asɛm no mu hwehwɛmu ahodoɔ enkoso na no na chief inspector Maxwell Lanyo ya wɔ no ɛbɔ amaneɛ no kwaduboni ɔkɔbɔ amaneɛ nyinaa de kyerɛ court no kyerɛ sɛ David ɔmo ma ya mienu bail enyeye omu hwehwɛmu ahodoɔ omo ya wɔ asɛm no ho omu nwie ɛmaya no so kyerɛ sɛ omu nnifo enti wɔ sɛ hwehwɛmu ahodoɔ ɛkɔso na ɛtoa so nti sɛ yɛmo mu bail kwan bia so a ɔte ase a na enyeye saa nsɛm no na ka ho bi ɛna owura yere Angela Atachi ya wɔno yɛ timuafo a wɔtena adwamu no ɔyɛ sɛ ne saade a yɛnsan fa maya mienu nkosie da bampono n'akyi na ɛbɔbɔ sumi a yɛwɔ mu ne de ɛtɔ so 9 yɛnsan fa wɔno mepia atemu odwa nanim ne hwɛ baabi a susuan ɛde brɔde hono ɛbɛfa nti sɛ bere kasa deɛ Priscilla Dua Brago 29 years ɔne ne nua Charity Tete ɔmo nso ɔmo ɛwɔ adabampono akyi a court ahyɛ sɛ bosumi a yɛwɔ mu ne de ɛtɔ so 9 no yɛnsan fa wɔnom mepia atemu odwa nanim Oman makasie no yɛde asi ɛwɔ ha sɛmofo yɛfa John Entwibo siakon labo na bɛde yɛtire na napia ana wamo ɛboa yɛ ensam no yɛtumi ɛde ɛsom yɛ awie deɛ ɛyɛ jataba wɔn na tenfide na tipiapia bibia to mu ɛde ɛma yɛ enwam no yɛ mienu ana ensam no yɛde ɛbɛsom yɛ midin enoba afia aboagye wa amene abrewaba Kofi Chumasi Abusia ye sore so akra de akara to asomaye apomode mapade eno ne hepa plus mixture apomode mapade eno ne hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say an answer. Who bet ye the same wife, Nina, you tested positive. I am no. Says he a cool malaria morning, Nina. I'm Nina negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plus Mox, no so, to malaria. Malaria 1029Fm. Etipaye, I fear, 1 more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox Mixer, 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I who doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grunedi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo, and Quadawan in Field in Camp. Our pharmacist in her basho. FDA, I did Jodian Crat to Yatu. Hey, Opani, Mashusha watch, sir.
perfect series books here. Oma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wa mo se wo to make kenkan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo and a che wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne bane combine soa, or nina bi. English nom, and maths nom. Me say, books bia ni wa. Perfect series, any bi. Na GS, any naka, and so am approver. Into a batter bia koto bi maneba. And na so we dear, so ko be kura bet me akotu akoton. How many students o? Na eno kura dear. What tape one so say we almost have certain mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so e here wo mo a to phone kwa putuoja station hwa. Enkran dan so mine. First stop any omamu ba bia ye tonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi plus mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Musumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wo so wo ye Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je duro ready pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie dum yenu ka ho. Our pharmacist na Hepa 1029Fm 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Midofo Adia bakwa Emma self-confidence and it say good oral hygiene enum apomodin. Obey obini ni di nkoma unstretchy esanse wonim se nka ana pampan efi wanum ba no. Oha obi enim. Eti wonso awutie me. Bra by Grace Dental. Nebe hunu dentist mo hwe wanum mfama wo. Beye scaling and polishing. Na wo sentem bibia hihye mu bia no yenye yimpiepie ma wanum enna ho. Wo de wo sene suabu. Ti wo pese esiesie ne ade bisi soma wa. Bra by Grace Dental. Ana wo de wo sene keka. Ti wo pese ma ne gina abra entu a ye hwe wanim ewo by Grace Dental. Kaka ne hawo abobo ne wo simu ntokro emoye tuntum umpe ne saa ye twewo ewo by Grace Dental nya ye ho adwuma e de ama wo ana wo hawo ne de ye wo say moa bia ni ho by Grace Dental ewo moa e de ma wo by Grace Dental ewo breman ose kwadwo DVL ne nchen pe bibia ni amien kasa 0244 97 68 05. Unia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no yie pa. Online high school abase say. SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say yetumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua ho moa, mo wotumi atwa won wase. Ne remedial students ya wo pressure wo betwa won wase nyina. Awofo, me ma o sentimi ense twa se wo ma obane de no ho hye SHS online mu. Ne edikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Enti abo ma obane nya abotre sua de senya ono ape. Etasumienu, esan say ye online school ti. Awofo say sika bebre entoto provisions. Ene niama enkewo prospectus so te sekan, detergent, prayer ene ne keka ho. Tuition fee per ena abetua. Etasumiensa, akyerɛkyerɛfo ewo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ne ho hia ode besua de o SHS online eye laptop computer internet of a fire disua de na enkankan ahohye so admission course CCA call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998 na ma obani fa no ho nhye mu nne ya
setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe. Akusie a oti quantum pon mo. Sir orni marika na o okokodoro. Asem Beba Dabi o. Yesu woha. Yanbisa Peter. Otec Asem Beba Dabi woha. Wuko tie. Hefa piao. Asem Beba Dabi. Aye ni na sienkam. Ise human ubia ni nyuma. Nyuma no doso. Nanso di odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi. Otec nyame ma won nyuma no enkoso. Openya wo pie adwuma no enkoso. Nyinkyere enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo ye madwuma no. Wo mu nyina da papa. Mo won ahoɔden ahoɔden omo dia. Eni se ame no kasa no kai. Enkwa na odi ama me odi asɛm ye. Oso wo dia sene ya metumi atia to obrani ho hwebi. Pata ya kede na ade akyɛ na ade asɔbi. Ebi nso wɔ mo so na ni asɛm a yɛdini wɔn mo kwani mu kura na eyi tuo maa asekan emu no tuturo nso wɔn mpaaba wɔn da so busua ɛyɛ wɔ dwuma na papa wo yɛ ne kyɛnse yɛ kan sɛ ayi yɛ ne na aseɛ nkam bɔ wɔn mo nyinaa ho ban ebi bi ayɛ tia Asem Beba Dabi enyanka papa wayɛ bi Otec ma wɔn nyɛ nkyerɛ yɛ dwuma ne ntumpɔn na wɔn nso mfa abotire ɔdɔ nsɛm a yɛ na wɔn ka eye futu sema yo ne ya ne ya ne krese wo mu gu eni mase ne saa na wo mate wo mu ka se adwuma na wo ye no embra wo mu obi eni mase ne mo Asem Beba Dabi ne ya na wo papa nka wo mu te fi saa bre do hwiri kopum bra wo do obi a bekɔ wo din baba betena se a se de be ya on be hihie na bibi ato ye no awurade wa ho odin no tumi no enso wo manya kokuduro emfanya kopum bra wa 1029 FM adumuni amen. Amen. Krobea mpacho. Good afternoon. Krobea nyamishira. Nyamintu wonkwam. Ene dwumadi a wudi. Sede wosi ya ma Asante mali Ghana man. Krobea nyamishira. Nyamema wo nyini nche. Nyankopɔn ma wo nyini nche. Nyamema wasefo nyina nyini nche. Krobea mera ho. Na nyame yi wo ma ye se. Nyame yi wo ma ye se bepoye. Hwe program ya mo ye na wie efa abrante die hwe papa no namba bia watima yi sa 30 million dia ma no mi bu se hwan na betima yesa hwan na betima yi bibia tise ni nyina Krobea wai wo o papa wo ye ahomobro ni nema wo ye no eno na ato obi akoma so ama wo yi tise kan de hwan mi amenu ka se mi nibio mi raho masu awie matini so awie na me no kasa yi nti de mi ka tse nyame hyirawo nyame hyirawo nyame ntu wonkwam enja yeda papa ya de wo ye na da obekasa wabre no wa hwe asada no na wawie beba nse faso bi ama nti mesirawo enkase ma breda koso ye nyame be hyirawo mitie obi biara wo studium ho nyame hyirawo ate assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mene sala papa mekasa fira nyaso baba aja nyame hyirawo amen me da obodi ase ona boy asida tosumienu enkoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso aka kira me nuanu a mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyinkira se wa misa nyame a na nyame anyi ankira se obawe na ye odia na se uhwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se odi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwe yie se obi kɔ awale a o misa Nyankopɔn se woni Nyankopɔn na se busum na wosumu a se ukɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ wo se oba na awukɔ kɔwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na ko ane se onkɔ hwehwɛ awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no oba pa o se oware ma Isaac anya ayire pa one ne tina good timi da radi ase yenso da ase
Ernestina, do you respect your husband? Now, Fabi, dear, now, even a Krobea era me donyame oba mo fetchire we na ote hosan no no ho be fu obi a area obi am pena asem tro na wo twa me tro obi onti muntimi nkire me odiaye me girlfriend me nware biem what do you baby a open fa ko madi what this kan nyina wi me the plot sika sasi sika nyina wadi nyina wi me ko ko mba bia ni sasi so we onu adwane na wafa dwane onu ade chi na wasa ko hwegu we ondi dwane ade chi so ondi so plus you ready me chese onu adwane na ade chi ya no wakɔ hwe no ano foforo obeba ye ne nsɛm odijan ni sister sɛ me nya oba ye wale me malam no ya ifro no sɛ me medi sika no ya prema nsɛm papa we no to ne watete me ni ne busuafo nyina sɛ me ni na busuafo nyina ye free na sɛ me ma sɔle na ma sa ba ho sɛ wale me ni ne ye wale ne wale tina na afa we ya ka no busuafo no omo hwe nipa omo ndwene me na be ka asɛm na omo fa e bi nipa no ka wo adasa wo de wo ye de ye wo ha wo ye no sa me kire na menya omo de omo hu wo ne oto ho a obukwa ko no edrewu sɛ papa ya wo kasa na nimi sa menya papa no hwɛ me a otohu sɛ me menye enya wo de wo be ka no na busuafo no sa menya ɔno a ɔmo abɛkyerɛ bi sɛ jai yer no ye wo na wo nye me bro gira ma ya from first day me bra na okɔ school tanoso me ne ko campus me bra no so ka hye me chen sister bema wanya 40 years awon wale o ye problem wo fa en ware no de bia me ka asem we me bra no hu an ohun de wo wo enti wa hu sɛ emema ba wo yere ɔmo ba no ho ɔfa mpena a wa hu bi ma hu 3 times physically 3 times asem we ya wo kana no ya no me donyame ne me salami ye ne me maami a wada fam utie nkanya abutre na menya na me dwene nsam bebre ho nka me kuni ba ɛwɔyi awɔ ne dem ho na me kɔɛ no ɔno bɛ ma na da sɔre ɛna ɔkɔ akɔtɔ dwane abra bɛ ma no nti wokɔtɔ bɛ ɛna me kɔtɔ bɛ ma no nsuo ne bucket ne pankase ɛde asi hɔ no no ɛna ɔde ne ntoma sa fam hɔ dwae ne dem hɔ dan no nso ɛda ketua bi ɛna bɛ ma na amanagye ne ho adwale ne ho wɔ dem hɔ ɛpepa ne ho ɛde bawsa pan ɔsa atena matress no so ɛsrɛ nku bibi na de me kɔ hɔ sɛ nka me kɔhwɛ nkɔla no me kɔduru nkɔla no wɔ abɔnten me kɔduru yana na veranda no gate no omo atum anloko ena me pia na me wura ho na me dem ho na me biese na be ma ne te ho no mo ene ne bossa pant naked do ye day ena me nya botre gina ho no na me ntia se me nim de chese me hu de me ye me ho chese control me ho ankasa ena me bisa be ma no no o start di to so no fu ko ha o hu se be ma ne te ho ene ne bossa pant ne bibia naked o srenku ama tres me so ne ne ma nyina da ho ena nsuo ne bucket ne pan ne nyina ne ono to ana wa bie kata so sen kan so ni pitina kan gusu no ni nyina do na me fa ntoma isi na me hwe na me sade to afide mi so to ki se dem ho sum ka horo na me afide na me hwe dem ho na me hwe na be man datam na be man so sore e gina hono na me bisa na question sa obeka chem so ya bunni wo firi he wo se wo firi bonchi wo firi bonchi na de uba dem ha sisia no wo se an oba na ya na danfo e no be adwuma ana ai se oba be gale na me se wo be gale ntu be gale no abonten ho gale ni ho e na dem ha so gale bia ni ha ena dem ha ena wugina managi pan num ile
Okay. Awiai odobanku benyame ayeye enka udin. Enawiai odomanku benyame enase nkanfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no. Arofo ne adehye awiai yebema yenho aha. Enawiai yebema yenho akwaba. Awiai yebema yenho ye ahiehyia. Aha. Eye Otec 1029 FM sunie ene eye wukuada ene ya bosome nkunu de etoso bosome nkunu de etoso mienza emfimpinu ne aduonu num ene ye wei awiabre ya sehia bio de Asem Beba Dabi dwumadie no ba besom na dwumadie yi sene ye da ne da ye yono no ye se ye de suade ebrekro na mu ne ye de kire ye ho nso ade no nti awiai a ye hia yi nokre moma yense yenho se ye ba besua de ebrekro na mu ni ye ba be kire yenho nso ade ewa afidikasie yi so sa bre premo no ato na pa hu simaduanan pepepepepepepe ewa afidie yi so na dwumadie yi kai hye ne nso se ye live ewa ye social media handles ne so ye live ewa ye social media handles ne so dwumadie ni stream live wadaroma se wo ba eya hye ma wuni anu nya adesua ne ade kire dwumadie no bentie ma wonom enya binsonhwe ebrekro na mu no wo share no fa wadwenkire o comment no fa tum wo comment section ho ye bekan no live ewa afidie yi so ama obi ate wonka ebrekro na mu no wo kire wadwen no na wo follow page no na wo like page no eno beboa ma da biara da ye be hia se no ebe notify wo ebe bo wonka ye na wo nso atumi anya akwanya ne nyina ya hia ye nyina ya ka bom na ye sua de akire ye ho nso ade ewa afidikasie yi so na na wi adwumadie ya no asa ka ya hye ne nso se ye nuanom ewo Spain monitor ye live uko Be Love Radio ne so a na wi krasi asumdwe nkamo Yehowa nhyiramo Allah onyam kese baabi a wo monitor ye wo Spain bia no eya indicate ma yenhunu na ye ma shout out afemu amwo United Kingdom mu UK na munso mu tie yen no baabi a wo bia no na wonso de atum na yehunu se wonso wo so enemu amo monitor wo GN Radio so Patmak Radio so Abawa Radio so Amansan FM Bweni Radio ene Sahara Radio so nyina no ewie nyankopon hyiramo na onyemo kese afei Kings Radio ene ni TV de eye Paris France abuchiman ni mu ene wo ye wo Dachi Hima Radio so wo Denmark ye wo Rakus FM ewo Belgium ene ye wo Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu ewie ono mo abade mu abiebiem dwumadie no etwagu mede de Krobea nana Yaw Asante awiai oji amainie enawiai apesemakana nanie enadai Krobea jata menu nyina ahia ewa afidie yi so ewo Otec FM afidikasie yi so a ye ba besom awiai obo ade achi ame age adwa eja kwa me nso atenase obo awia akwa ya eja akra umpom te say yankopon adom ho ye pa na nso so adom kro na me nso me ho den ye de yankopon enanso eye da foforo ene ye wukuada ye si bosomi foforo yi mu no ne de toso me ensani ye kan ko enkakrakra ye ready awurade beye ye si baba ni mu ye namun so empire bono ne se ohu ye mobo no mfa ye ntwa yeah eja kwa me woko de na Ebenesa baby odi abiduru ani gakrakra enye kura no a anticipate sabre enko obi nya ase ne wo a wutie waye yi a kana ni bagie o kohwe obi oxygenation ye de asisi ne so wo kohwe ne hwinimu a ebi so wo ho a ye de ahye no tise no smas de abutu nanim ye no oxygenation nya saa ye yipe obewu ewo nam utumi gina baabi huwa ekom de okra oxygenation si so o de yenka kreti yeni a ye fie enyi oxygenation ye di so ba ko pedon hwiri bia ne bo enti se ye wodon hwiri aduonu nan be ye dako ne ye de oxygenation ku asi so e bia na wotwe nansa nedu ana abosome a
busa ho se wutu asen enti so te se me amete hayi na me ni bi yi a osigination no yentumi fancy so enti ye wu ana obewu enti ye na se ne ye wote no ya na ade aseda ma ne din kronkron no adofo ma bedwafo na wate won kan na wiai na naboadu owo United States of America New York City osi mabusuakuo wiame nso mahumuo na wiame nso me kam ho ye nyina na ye som ewa afidikasie yi so Nyankopɔn nyam kese ontutumu ana mo nsiyi na omwa mo ewa akwani asa nyina mu mo hote sei ne adom ba adom so Nyankopɔn ya adom ye ho ye pa ene Samuel anane ono de kunsu kwadwo krom no wo ene ose asujua nana ya Krobea Asante Otec 1029Fm Asem Beba Dabi program no nana yenso ye ne mu ahia na akrei J2 mate menso me da ase eburu ogoro mensan so wa ha ene ozana ya Krobea Asante ena wi abedwafo no ye ne ye wo manso asu onwunu ha no enya asem kituo ena ajingo wa ha ajingo man shata asu onwunufo ye filiu pa mate eburu Nyankopɔn so nhyira mo pa wate na wanya mo kese amankwa aba Steven sunie ena ose Krobea ma ha eburu awiai yenso ya beginam yani mu nyina na esom ewa afidie yi so Frimpong manso Filipo kwa America sem ena ose Krobea and the best afternoon show ever yani wahia yenim se ye besua de na ya kyere ye ho nso ade Nyankopɔn hyira no onye okese na wontutu ye nyina nso na mo nsi ena Patrick ena ose Krobea obani o ena mi wo UK Birmingham ena me nso me monitor show no Nyankopɔn hyira pa wate wadwuma pa no wadwuma den a woye no na Krobea ye ni so pa wonye okese ene wanam ntuo nyina nso mu mate eburu wanya wonso kese na ontutu wonso anamo enso mfansi ena nana sekere nkwantabisa otoso biensa ahafo sekere krom hene eno aba ahoma so no se Krobea yemamu adwuma o Nyankopɔn nyamo kese bia odifo nkwantabisa yenso ye da asenana yemamu opiafo eni adwuma pa awiamo nana me nso me wa ahoma ne so a me monitor show no far away from emem sekiri krom na na yada ase eburu yada ase joso da ase nso ne nchia ena na sika ono de aputuo gya no wo ena o se bless Nyankopɔn nhyira mo pa wate o nhyira mo pa ye Krobea wo ye too much wate young rich gh nie ena wi yenso ye wa ha ya bade mu pa dwumade ne yenso ye tiew ene ye hwew ekwadwo innocent ena o se Krobea ena nso ye da foforo ene I salute you mene me nyonko kwame yenso ye wa afidie ne ho ena wi yenso ye tiew pa ye hwew ena junior automatic ena o se papa awie ma ha wate Nyankopɔn hyira na me wo airport runabout ena me nso me monitor show no wa ha Nyankopɔn hyira pa na next kan was ye akra setede on said that ho ofe me ma pia sa ho okay obi ani na ni so wa hu mi sey me ho ofe ma o obi nso hu mi obeka se akra wa ba akokra mpa nti wa ya de me da senso ene kanfo a wo kanfo me Pablo ene o se akra wo de wo ye lawyer prekope kwane a wo fa so toto amanfo ano wo odwumadie isu yi Nyankopɔn nhyira wo da che hene ya mu adwuma pa wate nyame nhyira wo pi mate eburu me nso me da mo ase ene mo nso mo nsemo a mo de aba ena wiai adofo ya hia ye ba besom na esom a ye besum yi ene mepese meka enioma miensa pe edi kire nipa bia wo tie me se sa enioma miensan waye nipa yi wo tie asi otumi ka emu obi tie obi ka ema wo tie na sebe ye kwa ye bei sa enioma miensa wi ya anu ahye ne nso sa enioma miensan eye enipa miensa bia ensese uwure efi wonom da ewa asase so sa nipa miensen ema awre mfi wonom da sa woma awre fi sa nipa miensen yi a sa ne odwumtuni bi ka ye no o se nkobesie mekoya masane aba obra no de mi achinchini nanso ankosi hwio
obrai wode ne saa na wode ko wabra wure be fi saa nipa miensa me be boso yi ebe dane wo enko besie de edi kan enipa okọ ahohiehie mu oboa wo oni a eboa wo bra na wo wa ahohiehie mu eno ye baako saa nipa wi ema wure mfi ne da baabi a wuduru ya nanka ni da so asa baabi a wuduru ya no nanka wo umoto ya wode nam wiase eye die besi nsi baabi a bebeto bia ye mpoyem na no ada na umoto nanso saa brani mu no enipa bi baamu eba beboawo emene wasa agina saa nipa no one ema wure mfi ne da de toso mienu nipa wo toso mienu okwa ahohiehiem de wogya wo hokoi ema wure mfi saa nipa we da meni nyina na kwa ye ni mu ebra ye hulu se jata ne ba no na meni nyina na edwane meto amena ni mu no wa meboa me ama me nsa ntweme ama mansi kokwo so ama ye nyina ye anwane o ugya me kwa ye ni mu dwane gya me koi na sen kakra odomankoma boa ama metumie pie fra mnani mu adwane aba beduru fia uni ho kwan se obusa me se bra me dwane ja o no de ni siye you have no right enti abrabo yi mu nipa otoso mienu a ensese wure fi ne da eye de wokwa ahohiehie mu a ogya wo ho saa nipa no memma ne kwan bio e ma wure mfi ne da afei de toso miensa ye nipa otoso miensa de nam ne so ma wokọ saa ahohiehie ni mu de nam ne so e ma wokọ saa ahohiehie ni mu na nye sei na metio se nkenye nipa asomesi a saa nipa no e ma wure mfi ne da se wo kai saa nipa no a eboa wo e ma ugina saa nipa miensa yi a mabobo so de a kire wi one de woboa wo wo ahohiehia bremu e ma wo saa gina baabi a wugina nei two de wono nso dwane gya wo bra na wo ahohiehia ni mu three de ono nso sebe enam ne so e ma saa ahohiehia no eto wo no saa ne oma miensa wi nipa miensa wi e ma wure mfi ba ya no asa kai se saa nkrofukuo miensa wi a mabobo so awie di a kire wo no onum nyina nso ka ho ene wa shepi wa brabo no amwa ba beduru sam pempenso yi enti so wure fi won pe ebe yew enko besie obekọ no asa ba bisi wachi ene wie Krobea masebweni tie oba de acha me akra Krobea semnie monica sa yene nyame ase na yenchia yetiefu nyina akra sa enipaku ahodo miensa wabobosuyi di enti a ensese wure fi wo mun se nia edin kan obi a waboa wo ebra na wo ahohiehia mu ebra na wo dansu mu ebra na waka ateche mu ebra na watim no otu wo no ensese wure fi no baako ene se obi turu kohwe nkwa a yentru no enkohwe wu saa so na empani se kwaye age wo no so ya na kwaye wo efri se o ebra oto nsuo mu no se wanya no am na meyiwo a enka bia enka sabri enka waye nyankopon dia efri se obi ko saa wo haw no wanya obi anso no mu wanya obi antunufo wanya obi ammoa no ntino wo se no akonfo obi kura mpo no maduro wanya boafo nti owuye efri se eye aboa okra wo sisi wonya aboafo anko ye hate ekraman no wanya aboafo nti ene wotenkwa nchen a woye mia nanka ni nyansa eda ni trimu no nye bi ene da kraman trim na enso kraman nya aboafo a woye cheno nti no akwachi ye kraman de ochiro na okra de oteteda ho na enkotere ene enkura ene wochi wo mu na enso hwe kwan a okotere kraman ye ferense okra fa so chire kotere no a ena anto obetima chira kura no a nanka senka wonya aboafo a
enka ni nyansa ya dani trim ne hayo no nko che nanso wanya boafo nti odete mfitire afi ni otoso mienu a eye nia ono nso wokọ ahotire mu a oja ahokọ ye no senka okoye no na senka wuwu ya enka sa nipa no enka beden enanka okọ enka obesan akọ abetu bio enka o metu bio obesan akọ akogina baabi kura akọ mija no mija ne ho no pedi ato no enti sa nipa no so nsese owure fi no efri se sa nipa no ebia nanka opewuwo ebia nanka opewahwe ase ebia nanka ompese obesori bio nanso so watimi asori akaye no na no ho no na wo se wo hwe wo hu yie se be ya se nipa no onya wo nsere wo na emom obehu wo no wasi ni trase aha nso so ya hwewe nso so papa se wo kai de oja wo hokọ ye no a kai se obetimi agina pintin na wo ma wo ho so na wo boa wo ho na wo peja na wo bo penhwam se be ya de na wo susuo no na mamu efiri se obi bia obehunu se wakọ ahohiahiam na oben wo na o twe ne ho no o twe ne ho se animu ase no enye kese anayo mpofirim ndi sabre no awose wo hye wo ho den se be ya obehunu bi na ko we nam nim se me kwa ama na wuo ene ne de woni nam nim se me kwa ama na hwe ase a won sori bi one woni ndi wonde ya hwe niye pa de wo je mfinfin wo no hwe yie wo ho se obehu wo na wa fere se de lumba bompa ebo anwum bi se nyankopon hira madofo no ontumi omo nkwanam na omo hu me da ache no sabre no na wo se wo bo sa empaye no na afi obehu no wo se manu me ho se ma antena wo nchen enti di onam wo so de obekọ wo hawmu anasa amane mu no ono so kai no se ampa enipa so me se nkanya wo no a enka sabre yi meyeyie enye wono a enka sabre ye enyimadi ewo na futuom na kwankyerem ene ne etoatoa so no ena afa fa hye otirim se sa ankrofo we mi ensa no se ne etie bia no ye ready se obehie bi wo abrabom okay ye ready se obehie bi wo abrabom enti wo hia no a enne ya ka akire we emane nya onwanwa se ewo se sa ankrofo we akuo mi ensa we mi hia wo mu ndi baako ena machia no na wa kai de ye ken e de ahye saa da bre ho no wa fere saa da hye ne da ho no ye nko yanim medasi eburu awiai mayankafo a mo monitor show ni nyina no a very good afternoon to you Kwadwo Innocent oseme nso me nyonko kwa me apia na Krobea ono nso wo mayanka ha ye nyina ne akabom na ye nso ye somwa ha Iron Lady eno osemre wa nyina kunu akra Krobea ye mo ha awiai yenso ya join ne ya ye nu nyina na edi dwuma no opoku Frederick ena o se akra Krobea se Frederick nie Kenya ase adwumam na akra mpesam ka kire o se we too much wate se Fred yankopon hira wo nso why yankopon hira wo na se Fred enso monitor show no a very good afternoon to you Fred yankopon nye okese beta ena o se akra ma ha o wadama awiai yenso ya wa ahoma ne so na yenso ye monitor show no live enso wa ha enne owura bi ewo manim ha na enso se be ye na kaka ye gugugide sunsu nti ma men kan kire tiefo ma tiefo nti ase se enura benan enanka na akwan reference ejade eja Moses eni mamunatu DNA no enura nananka ese yekoye den so enura ni duru ye no mamunatu se ne yem ye ne ya enne ni nua ba ma no e de mamunatu eni akwala ni nyina aba eja Moses nso aba e ma se ye ya ye ka sei yakwa akoye DNA no yakoteki samples no ba se ya ene omo de ko aburuchiri na omo koye omo analysis ni nyina enti omo ye wia na onomo de aba hono na yenya hu isquad tunu a na yehu se akwada na mamuna tukọ bro ne hunua emeku nipa nan me nipa mienu o ka sa won mu da wusu a na busua di suro yanko dani sa adua na edi abusua nya no se ye agya Moses ba ana enya agya Moses ba no hwie be mo de emfa ne se na wotwe mienu na adent na aga Asem Beba Dabi ne Dabi ne de
Watch them say we let teacher nipa be bono. Akwada ne ho enipa na yewuo. Yi. Kwada ne ho nipa na yewuo. Yi. Ne se eye yi ne se aye yi ana nya yi ne koye yi susu a. Eni adane de be yi. Dani duru ha. Dani duru ha. Kan samanfo no nyina be sori o. Dani duru ha. Dani duru ha. Etobo nkuma na nifa. Dani duru ha. Very good. Entiatie for sa ne tie. Ena wie me wo krachi bi ewo manim ha. Oru akwa Yaja na Krobea. Good. Wabo mi din bo unsu din ye fra o say. Yo mi din de Pakwasi. Pakwasi. Ani. Pa ufri hin ne ba ha. Mi free Ayija na matoa mu ha awie. Tek Ayija. Tek Ayija. Ehwa na ufri ana wo betena ho. Me betena ho. Where die ni? Me ya Asante ni. Ufri hin. Asante bekwai. Where bekwai ni? Pacho ani. Okay. Ena wie Pakwasi asem ben ene de waba yanim na sane ewu bekyirem no hyase entu nsi mfimfini hyase na bra beduru ba bia eduru na kamenu mamenu metifo ntio. Yo nana me da ase. Okay. Idi kan me da twedi ampon ase na mada nana Krobea one wabedwafo nyina ase. Okay. Na mada atiefo ne ahwefo nso ase. Okay. Se de medin kan bom de me de Pakwasi meti Ayija na ebra atwamu nie mihu abaya bi na menene tenai se empena twemu na nyame ya adom eche yeba ofa yefunu ema ababa wabi efirimu baaye na meneno etena kakra nti abase bakwa koto akra ne din nti yakoto akra ne din ema wasan eba betena me nchen na entena yenmu no na enema bi ekoso na emwa imionu nyina ne ente ho ase nti sesai de enema de mekane se ebra ye ka se koto akra ne din no yekoye ema omaame agi se ye meto akra ne din wo babi a omote no na eba se ye kono na ye kosiada timene me maame ne me papa ne mabusua de ye boa ye ho se after church ema omoso ya we na lady ne papa de no se ne na ye ne nti wontimi mma abadi ntuo no ti lady ne de o ka se na busuafo bi won kan ntuo nyina beba na ya to bedin no ti ye fa ka ye koduru ye no na che se oba na me ne wo ye no ne nunu ekuma baako ene wo fie ho. Okay. Maame no a ye kotu akura ne din wo ne fie ho no maame ne ne fie. Nti papa wo oba no ono ka so ntimi mantu aka se mai bi mra na mai no e ka che me se obeba na emum no agese man keska na meto apetesi nso man no apetesi kota meto ma no e man keska no papa ne friend Master John ono nso ama oje kesika eje apetesi kota ni nyina echi no wa ama enti ye koduru ho na maame ni ho na mbusa lady ni se na o maame wai ana o se ye ntwe kakra na obeba ti kodu be se donko ye tena ho maane bono mienu na maame ne mai na mbusa se na dai o maame wo wahin wo so okọ krum na mso obi ano pai kura ma ba ha ye koji nkonwa ne table ewo anwoma sunsuom ho e de ba fie ho a maame ne de wonim se ye ba ne abeto akura ne din maame no afirifie ho eti ebo be no mienu ne fa ko bo no miensa na omo be bo bi nso nti ensa ye de koye mpese me bo nsa bi adin we ne pa we anu amaso no okọ so ko bo nse lisgat ho ba bi na ha no ti nkofo sa ensa ne bi akoye afan na so ke se o maame ni ho a akwa be fa so ne se ye beto akura ne din na yakọ nti eche na mfrɛ maame no ana obaaye to obaaye na ze be no miensa birim ana asem obeka nse na nka betima to akura ne din wo ye fie na nka ye din na bere no na so so ne okan ya nka ya ha ya ho mfa ka ama ge ne maame ne ka sa asem nti ye ebusu ya ko ye de na ye se enum gu ase na ja ye to din no na ye baaye
tini nansa na maame no ene nadamfo bi baa me ho ofie se omo bepa macho na msi da bi we acho pe de do wo bepa macho fine but enim guase agu me no ene mabusua no empepai ewo ho timi so aba akura de o se okobi a enka adana yesesa aga ne nyama ekoman wo ne maame fie ho na msusu anya hwe abasa yemfa ne saa enti ofiri me nkyɛn wɔ fie na sɛ ɔne ne namfo nom ne ade ne sɛ bia wɔto afiri hɔ but ɛnamfo sɛm ne ade na meyɛ so okay sɛ saa ne ɛteɛ deɛ a adeɛ mabusua no akora no mu nhia me dada because of sɛ yɛbɛto akora din na ma gada ma yɛanto akora din na nsɛm no mu nhia me nti no sɛ saa ne ɛteɛ deɛ a mɛpɛ kwan bi so no mafa no gya magya akwan amoakɔ na mahwɛ me ba nti mekɔsi ne papa so ɛma me no ɔmakasae amam ka sɛ mesi mesum no saa berɛ no 10 million mesi akora no 3rd November a ɛbɛbɛyɛ no wanya 13 years nti mede saa 1000 no ɛma papa no ma ɔde ma ne ba no nti ɛsiane sɛ papa no so ne maame no ɔmo nware nti no papa deɛ no nim sɛ lady no asesa ne nneɛma firi me dɛm kɔ because of wagye sika no nti sɛdeɛ ɔde kɔ ha dan ode mpata sika no ma papa no ɔde ma girl no okay ɛma papa no kura hu mi ka kyɛ me sɛ ɔde sika no ma ne ba no ka ne ba no kura ma no 10 cedis na nka wɔmfa ɛmɔ mpa yɛ mpo ɛma ne ba no papa ne ba no ama no hwee na so ɛno deɛ yɛsum sika nti sɛ wɔama obi a papa ɛno deɛ ma ne haw ɛma ɛno deɛ ɛnti nkɔda nti medem nim sɛ masum na magya ne kɔ awie nti no obɛfiri dan no mu ɔte dan no mu na awotwe mienu na awotwe mensa bosome kɔbɛɛ bosome nan na ɔda so te hɔ osum ni nyina akyi nti mekɔ papa no ɔka kyɛ papa no sɛ ɔba no da so te me nkyɛn wɔ dan no mu nti sɛ biribi to na me nso na mbɛbu sameɛ sika nso mede brɛ ɔma ɔde ma ɔba no nti pɛ biribi ka kyerɛ ɔba no ɛma papa no so wate bɛɛ na awotwe na mente hwee mesa kɔ papa no hɔ biom asɛm a mekan me papa kɔbrenya ɔtɔn lotu ɛwɔ next door junction hɔ a asɛm no nkɔmɛ nyinaa no papa no ne mu bi enti ɛkɔbaa sɛ magya ne kwan no a wɔnkɔ no ana meyɛ sɛ saa na ɛteɛ no so wɔnkɔ deɛ a mɛsesa me pono no ɛsafoa na baabi a wɔbɛkɔ akɔda no wakɔda nti ɛno deɛ meto pono no ɛsesa asafoa no ato pono no nti corridor a yɛde ayɛ kitchen mato hɔ tiles nti na mada nti anɔpa a mesɔre sɛ mɛkɔ jogging no mebie kitchen no na mekɔ sɛ mekɔsɛ nso akɔ pisti a mekɔ na wɔne me ba no ɛda hɔ ana ɔde me kɔ zongo police station sɛ mapam no ama wɔne akɔda egyare na mso mekɔ na mso mekyerɛkyerɛ mi nsom kyerɛ no nti asɛm no kɔsii man bi afrɛ no DDT man no ɔyɛ posini wɔyɛ pani wɔ nso posini ɔyɛ pani wɔ hɔ okay ne din de DDT na man bi nso wɔ hɔ sɛ bi ɔyɛ awrani man kɔkɔɔ tenten ne sin na hanom apɔ ne nti ɛno na mede hyɛ no nso okay meyɛ nam ka so masum no a ɛsɛ wɔkɔ papa na gye sika no ɛde maa ne ba no nti sɛ ɔda so teme nkyɛn deɛ a na me so mo ho kwan sɛ metumi purum na da bi a ɛsɛ wɔkɔ no ɔkɔ papa no ka kyerɛ me sɛ mefa mkwase anso ɔnkɔ na sɛ masum no a nkɔ na so nteme nkyɛn ɛma ada no na yɛ wukua da te sɛ ne wukuo yaa ɔmɔde me kɔɔe mede me sɛ bi ade me kɔtena kantaba akempo na nkagya mapia bɛsena kɔ mekɔ nso menworɔ me ho ma ɔmɔde me kɔwura mu sɛ zongo nso no sɛ me asɛm mekɛ sɛ meboa a ɛhɔ no cells hɔ no ɛwɔ fam kakra bisane steps bi na ɔde me kɔwura hɔ ɔde makɔtom meda mu yɛkɔ anɔpa nɔnkono no yɛyi me na ɛkɔbɔ nɔnan awia berem papa kɔ brenya ya kɔ brenya ya me kana sɛm ya na ɛma me bi ɔne me ne kɔ anɔpa no ɛtena mu a obi ɔtɔn lotu kɔ ɔtɔn ne midweek lotu ɔtena mu a ma ɔma me bi tata mo gye me 300,000 titiska no na ja yɛyi me nambae nti still ana ɔmo yɛ kɔna bra sɛ de bɛyɛ aka me ne gɛ ne bɛtena msi da bi me ne ntena nyi ana me som de asɛm ne kɔ central sesei na ɛkɔ nti ɔm koraa de ɔm mam lɛtɛ sɛ mefa nkɔ court nti mekɔ court no na mekɔɔ woman bi hɔ wɔ ɔno ɔpomadeɛ
sebi oye disable kakra no me kyerɛ masɛm kyerɛ abrante na adeɛ na ahe na akɔ a wonanteɛ ne yi nam so sɛ ne wom nti no adarete me sɛ menkɔ court mfa letter nkɔ na ɔka kyerɛ me sɛ adwuma a woyɛ no biara na meyɛ na ɛbɛha adwen sɛ obi de adwuma bɛma wo na wahyɛ ne da na wodi court atrantwie adwuma bɛsɛe nti saa na ɛteɛ deɛ a mewɔ ɔbaa bi lawyer baa bi number amemfa wo ma no na ɔne wo nkasa ɔde number no maame frɛ woman no na woman no ka kyerɛ me sɛ ɛho hia na mmom no sɛ bɛyɛ anka mempɛ ɔbaa bi ɛne ne nhyehyɛ ho sɛ mempena na nka ɛneɛ sɛ prante chips anaasɛ biscuit bi kura na nkagya mede hyɛ n'ano na sɛ ati aseɛ lawyer na ɛma saa adwen no bia no bɛba abɛsɔ so na wode yi no ahi na nka ɛneɛ ɔbaa na nka lady no mempɛ de obɛtumi abo no na neɛ ɔbo no a ɔbɛfiri hɔ akɔ nti me so meda adwene hu sɛ kɔba saa na sɛ baako pira baako a still a ɛbɛsan bɛda ya na bɛda me soɔ nti ɛneɛ mɛtwɛn sɛ bɛyɛ a ɔno ane bodwu mu na nkɔkɔ nti ɛtena yɛ akyɛ kakra bɛɛ ne kɔ bɛɛ ɛkɔ afi mpo ne nyinaa obiara nkasa ne nyɔnkɔ mɛneɛ mekɔ adwuma ba saa tam na dum so no wom ɛma meyɛ kɔwensani kakra fine because mekɔ adwuma na sɛ mɛba fie a mɛba fie nnwo nti ɛneɛ yɛnya dum kaneɛ yɛ a no nsia brem agya tailor ni mapɔn saa na ɛteɛ deɛ ɛneɛ yɛnkɔ pepɛ baabi ntena na neɛ yɛnkɔ gye ɛneɛ nti black shade ne kiskisi deɛ na mafa hɔ bɔmbo na wakɔtwitwa bi masa menkɔ fie bɛɛbɛɛ du baako dɔnko do no mmienu deɛ ne gya mekɔ ama yɛkum makɔda konwam meda konwam ama makonwa akora mpo sɛ wobɛkɔ no ayɛ fine mayɛ fine makɔda afei muntie nyɛ obiara na akɔhunu no wɔ baa buni so ɔkɔ nsani sɛbesɛbe obi te baa no ɔwɔ die nti a wɔte hɔ ɔhu sɛ wei sɛ si wo reason no so die nti na wo sɔre a na ade te baa sɛ si so bio ma me ɛne sɛ mepɔn na sɛ mekɔ fie a nti sɛ mohwɛ mekɔ kuromɔti mmienu bohu sɛ baako so kyɛn baako ne fɛn so kyɛn bonkum na mewɔ pieces machine bi wɔ hɔ nom a mebɔtie ti ada bi deɛ na mekɔɔyɛ no gya mesɛ mebie me machine no matie kakra wɔne mede ntɔkwantɔkwa saa tam na tv ati kopoi bi na waka hwe fam na watwe pieces no speaker no wɔto abɔ me ntimi blɔke na bɔɔ me kokurumati nti me kokurumati hore na metwe no wɔ ECOWAS ɛne wɔn kyekyere de dua no to so na me sa da duku mu a na twe me ba makoma te ba saa nso a me ntimi no sɛ me kotwa bi te ɛne alomo no so ubutɔto na esua but me gisa she na ɛno dɔɔso na me gisa she no bɛ tere ne etwagum glass mu a sɛ den na ne mawuru sɛ kutu sɛ bam asante akadeɛ so ni nyina akyi no na me te yaw no ɛno nso yɛ asante akadeɛ ɛno nso yɛ asante akadeɛ alomo yɛyɛ no wɔ asante yɛ asam na wokai yɛyɛ no wɔ asante mam enti yɛ asante akadeɛ saa da tiɛ wundi bi mefua so nyɛ wo die ni bia so ati aseɛ to aso enti ɛno ma me tu nsanom kakra bat mehu sɛ ɛmoa me saa ne tiɛ deɛ a ɛduru da bi na ɔyɛ sɛ ɔpɛ so ɔkɔ nti ɔkɔfa ne nua kuma baako bɛtena me nkyɛn maame du fie ɔno wopɛ sɛ ɔkɔ ne nyinaa akyi no ɔno nso akɔfa ne nua na mame nhwɛ adeɛ bi o enti saa berɛ a na wo ne ne teɛ na ɛma sɛbe wobɛyɛ nsanom kakra no saa berɛ no na wo nte nwe da bi memabɔ metiri mpɔ sɛ memfa nyɛ hwee menka hwɛ nti ɛneɛ ɔmoma na kwan sɛ ɛneɛ nyanka wɔdware no gya wɔbɔ powder sɛneɛ wɔbɛka no powder no na neɛ wɔda hɔ tɛni ɔkɔ a ɔkɔn bɛdɔ no akɔ tv edi nso me bɔ mitrim pɔ sɛ dabi ɛsɛ amanfo kochi no wate aseɛ sɛ wo deɛ yɛ wo ho sexy tɛni bi a mɛkɔ no ɔte sɛ mabie pono no twe sɛni ntoma na ɛkata no kora ne ɔpere a na apa tɛni nso mekɔ a mehwɛ sɛ me ba ne da hɔ tɛni me bi kɛten na mehwɛ sɛ wɔne me ba ne da mpa no so a hallelujah na ne mada konwam tɛni mɛkɔ bi a na fine but me ya madwe sɛ menkɔ dabi na wasan akɔfa ne nua ba no kofa ne nua du fie betena nkyɛn nti nka de ne papa mu a ka bɔ mamaneɛ sɛ bia sɛ na mpɛsɛ meyɛ na nka menhu sin room akɔfa nua betena nkyɛn am ya so wa mo mamaneɛ nim ho hwe nti no onua na mane nkɔ nko okura na me na ɔte no
asetan papa bɛ na no metie nso oyi naso nam so ki to tena ho kakra nti ono na yɛ na ja ɔde ne kɔma ne maame tena ne maame won kran nti otuye no otuye ekokotena ayija park ayi hostel bi si ho hostel bi na chisa dantie bi ono kotena ho nti na me nko amenkɔ me mfa akra ne sika nkɔ me ne madam for John ade na ɛkɔ tene ye kɔ a na ye diskana ma no na ye didi nkɔ manager aba mba bi tie de saa na ono so yesi obetu akonkran ɛhɔ na ne maame wo oba no na one me ba ne nyina akɔye ti wo mo konkran no me de me nkɔ hɔ but afibia so a te sɛ long vaccine na omaba ti omo ba na ja ode me ba na mahu no na okɔ anu me ja no kwan ti last crowd oba crowd akra ne ba ba di ba 3 days wo me nkyɛn wo eja hɔ nti lockdown mu na ifi hɔ na sɛ na ne ho mfa no saa nti buwa ma wo ma ti nansɛm mu be fie mienu mu ani na ono afrem sɛ ne ho mfa no girl no ye na koto hospital nam so ene ye bompa ye sɛ ja ho beto nti o ka sɛ men sende akra ne sika ensi ne phone so no ma me nkoyi na ya o ma me de ama akra na ku school o de bia didi ti me sende sika no frɛ ma me no bisa no so yaba enti ni 3 days time and na de che kwa mbusa anso na ne ho tesɛn no so ɛyɛ kakra but na ne kasa no kɔfom ti ne nansa ana o mo se ya transfer ma free hospital na o mo da no ɛkɔ ba fufuro ti sa do mo kɔ kwalebu nti ade bia no pa be na wiem kakra me ho na ma me ne frɛ me a o de sun adan a o se free share free to kan na in fact ne hadwin enso odman kuma eso ewu ekurade ankwenti menye na se oba ade afa na ade a eja tietiti wa na omeya se omekwa koye na yie nti yede na yim se sprint test wa na omeya yie no but omekoye no ne papa nkran ho ba bi but me refi bro no omekoye no papa ne side nti amama hunu ba bi ano mote no but akra ne ba bi akra ne be kan tribute ni ma mi tribute bibia na ja ajam ko pe hotel bi amene minua ye ko dae nti na omso ye sodo nti je sie no wie no iko hotel se ye kwa akosesan ye ho aba ti ba na ase yi no enwuma no mo bank ofo di asa na mebusa se na den no omso ye sodo nti no ye nye na yi kese bia nti omo ka jonsen ka me omo ka se me mo me ba no no nsie ni maame so wanyina ono de besi obeto ada kese ni maame na me se sen na me de beba because me ni ehun ayibia no mso mfa 500 manam so me buy say makoda hotel ana nti sanete dia meboa 300 ti me 300 ne mo sum omam ka say me tusunsa to 300 ne sonsa apetese akotoa eno so ya 30 cedis ena ja eno so me de ma o mo kan ho ti o mo so o mo ye ahunafo ti o mo kasa no na bua me ntia huna ti ene omo kan bia ne ade ane ja ewie na nti ni wofa oba ne wofa aye maame ni nua maame a me de na ba ha nti maame mase mekwan se mase ana me de na ba ha yi mase nti na mo ha ni nua ba ma ba ko no nso ho to no ka se abrantie sisi oba na ane no ewu akora ne nti ase nti akora no be ne dan na so me de meji akora ne mmum me ya kaniba maame ne frim afini aye na yie sem ka se me di akora na ekwa ebe suturo mienu ebe jani ya ni ha ne maame no asa akora ne ben kakra nti no sem ka se me gina kusisi ya maame no kora wonte ase nti no na wu ma bi nso no makasa se saa na maame na adwene se sem ka se me di akora ne bekwa ebe ha no nti me ma akora ne ntena nche kakra na ja onfa no enye na msuki nti me ne menua na ye koye no ebai na me ne maame ne di nkoma se matema wo de ne ntena wan ye na wo ho ensepe kakra na nyame ya adomu a me ba befa no so ki ti wan ye no na omoma long vaccine ya bia na akora ne bae because omra me di akoma me ho ti akora ne ba bi di akoma enti omu bi school no ana me di akora ne ko hwe ba bia woni na nana no etie eni du fi ni nyina ti me ko sprinters
ɔmo frɛ baabi hyɛ signboard nti wosi a na wɔfrɛ kyerɛ no agya akɔ nti mkɔto wɔ mo ɛne maame no didi nkɔmmɔ ɔnam sɛ si so dua sɛ ma mede ɔnana na brɛw na mmom no nyame yɛ adom no moma kwan biom no mokɔɔ m anim a mɛba bɛfa kwaraa no na me nso mene no akɔtena na matoa ne sukuu so ɛna ɔgye pɛne na me so ki na meda anase because wontimi mfa sɛ bio ka ayɛmu akora na wode ne ma obi sɛ wɔde ne wɔhwɛ ne ma wa wontimi kɔfa ne saa kwa wobɛkɔ akɔda nase na wafa nti ɔmoma akwan yi ɛna mefrɛ maame no na mesɛ o ma ɛm sɛ mebaa hɔ no me no di nkɔmmɔ bi kasasi bi na ɛberɛ no du nti no wode ɔntena hɔ na ɛbɛka 2 weeks ama ɔma bie school a ne mabɛfa no na ɔsereɛ hwan na asere mase no na ɔse akoraa ne deɛ ɔmfa akoraa ne mame ne ntena na mso wadan na ɔsɛ sɛ meka asɛm no kyerɛ no no wanhyɛ da ama mmuayɛ biaa na obi ɔba no amene ne woyɛ no a wafiri mu no abɛso obi daeɛ sɛ momfa akoraa ne mame na sɛ ɔka so ɔmfa ne mame a mɛyɛ madwɛ sɛ menhwɛ akoraa no bio na manhwɛ no nso a wɔnhwɛ akoraa no na akoraa no nyini tobo ɔse ɔba no a wo ne wo Felicia no aba bɛso obi daeɛ sɛ ma meba sɛ mebɛgye akoraa no momfa akoraa ne mame okay nam so ki daeɛ deɛ obi aso ne daeɛ nti no sɛ waso daeɛ a daeɛ deɛ sɛ woka Deuteronomy 29 a daeɛ wɔ hɔ ɔse nneɛma a ɛhinta yɛ Nyankopɔn dea na deɛ wabie so akyerɛ yɛ ne asefoɔ dea de kɔsi daa nti sɛ waso daeɛ a na sɛ yɛ daeɛ bɔne kora ɛbɛtumi yɛwɔ adiifoɔ ne asɔfoɔ wɔ hɔ a ɔmbɛtumi abɔ mpa yɛ aburuki so adeɛ asɛ meyɛ nnɛ kora maso daeɛ ɛnyɛ no nti na mwɔ ha nti sɛ biribi saa akɔba a mesrɛ maame no ɛno deɛ ɔnyaa no asɛm ne ka na memɛfa me ba na menhwɛ no nti meyɛɛ no a mefrɛ me papa baako ɛsi maame ni hɔ mpapa ni hɔ de ɔdi me papa adeɛ ɛna mede asɛm no too n'anim ana ɔfrɛ maame no ɔfrɛ maame no a maame no se akoraa no ɔmfa ne ma me ne mfa ne ma me kyena medeɛ ha me paa baako yɛ sɛ maame no ɔkɔ Togo kwan so kɔfa nneɛma nti sɛ wɔkɔ no sɛ bi a ɔkɔ a na ɔde akoraa no akɔgya nadamfo na ɔkɔ nti sɛ bi a ɔkɔ no sɛ bi a sɛ 3 days na obɛdi a akoraa no wɔ nadamfo hɔ me nso papa no me nso mete ase nipa mmienu nso na ɛwɔ nti sɛ baako ni hɔ a ɛsɛ baako agye akoraa no hwɛ no akoraa nso wanya 12 years wɔkɔ 13 ne date na mbɔɛ no 3rd November 2012 ti 3rd November yɛ bɛyɛ a wɔkɔ 13 na Krobea nana fakyɛ me sɛ mabɔ odin wie hwɛ sɛ akodaa a ɔkɔ 13 years afei na ɔkɔ class 5 13 years chakra na adisua akora yɛhia ne maame te ase ani nti last musa sɛ nhyira ɔkɔ mfie sɛn ɔkɔ class sɛn no ɔsɛ da bi na ne class fo no ɔno mkɔ school no ɔmo kɔ a ɔmo mafrɛ ne biom no bisa sɛ ade na classmate fo no mafrɛ wa sɛ media madam sɛ man kɔmanim na mo sɛ tutu ho ana mo ɔso ɔkɔ na madam sɛ ɔmo bio school nti no ɔyɛ ho hwɛ nyi na mo sɛ one time kra na anko ɔkɔ nanim boro saa because nkura me bɛyi no mo fire ebi kɔ Jesus 2 deɛ ɛyɛ ne level ankasa kra Jesus 1 afɛ no yɛ bia ɔbɛkɔ class 5 nti sɛ me gyaa me ba no mase no sɛ ɔne me ba no ntena mehwɛ ne nteteɛ ɛmmoa me nti me kasa tenten nyinaa ne sɛ mede bɛto manim da bia hɔ na me radio da sɛ yɛkora da hɔ a me nkora ne tie me ma wo mama ne sɛ me ba ha but ɛnɛ ɔmo tie a ɔmo ate me nka nti hɔ ne tie da bia na me sɛ mede bɛba bɛto manim na mo so mahwɛ kwan a mbɛfa so mbɛboa me na me nsa aka me ba na gya matete mba because ma hwɛ ne yie kura me wate mu wɔ Nyankopɔn anim isan sɛ Nyankopɔn de akora no edua me so na ɛba asase so ti me ba wie na sɛ me kasa yɛ tenten a mo fa nkyɛ me ma no di sɛm no me da mase okay atiefo na kyesɛ yɛ kan pa yanim ha wo ba ye no na sɛm a ɔde aba enie Uncle Krobea me ma good morning ɔho te sɛi ɛna United States of America for yɛnso yɛwɔ ahoma ne so na Krobea yɛ hwɛw
Lucy Owusu ana ɔse akora ya chiachia mu nyinaa o ya chiachia mo se yehunu mu sei a sane moko je adasa no ye wogidie sa asem we beba mu anim bia do sebe enkogie wum akora ya Krobea Asante me pesa me ka kire wo se wo show ya wo ye do wate fellas nie grachi ya se mi ho a kire me ade ba ko pibi ewum ye wo bi wo ha ho sa woni ne te se ye mpna twe anasa awade mu ni sunsum bi e kata wo so sa asem ye yi a mekan o de wa ote de mekan ya se pa no ote ase ba wa wonte ase no kan wani obi wo ho a no oni obi na te sebe no ha obi ani ho the moment a oni nipa ne ntem te ye no senye yade bi na bebo nipa no a nipa na frim ibini enti krachi we kwan bi so no na ni sunsum batawura no ho ye kata ne so the moment o free ne ho no wakowu enra asem we me sheda kopake ewo Sechedumasi Rural Bank opposite na ni so atata me because na menam airport run about kwan so anwumere brana mi free jo so no beye 6:37 mu there about na menam airport run about ha na mete ye nananom asem bi a onom kaaye ase yie ehono meka se se na mpanyimfo no enemre mabunu binom sori a onze oze sa avre ndia ya abagimi bia wana ka kire ho abagimi bre wana ka kire ho na wonom kansem bi de yenyina so ne susudua de maye ne aye bai ba na ye mfa ya dwene ana ye ni emfa ni akire eno ne ye ne muntie matwa airport run about edu anwumre a traffic was akwan so pa odi free double lane no na wo betie si single lane no baby a emaya omobo ayen ema aye de bo akwala bi top guest baby a top guest for the wodo ana me hu say enkwala no ye miensa nkwala miensa wo enu mu kitikita pa no anwumre no ana kaya etwam no na traffic ne nye heavy sa na ye moving traffic enkwala nketo no me ha mania de na wanyini wo mu no be ye be dunan nkwala memo a tapo nketenkete ene wo mo saka no obi topa no me topa no no wo mo saka no aden enti ba ko bia wono ba ka ne ho ne de ya nto ena mpake baby ena mfriend say bra ti no nim sa me topa no oba me nchen na me yiska me mo amount no ena me de che akola anseje na me busa ne say ono na ne so awom be ye be 11-12 osa adan na akola keto atesew na this time around say ye be school anye bia no be ko school akina entinka akola beda obenya homegie na adechia wanya sa energy no e de asori akusku na de kwan na ugina na wo ton pa no enti wo maame no papa wei sa question na mebusa aye ne kotwensem bae o se da me pa chaw me maame ne me papa ejaye o the moment akwala ne ka sa asem no ne nisu ya hyase tata me ye fra o sei ene obo ne din o se nye we nko a se school mpo di afe ne abie eto de bia ye ko school a ye pompo a ye ba begina ha ne namfonom ye ba be ye word kakra term o use kire me no ye ba begina ha e ba be ye word kakra se be ya ade kye a ye benya bi akọ school eno ne ma me ko pake wa abrosan so opsi Sechedumasi Rural Bank ho na nisu atata be na me kra ara ho say at this early age 12 or 13 ojina kwa ho se ye ba be ye word kakra onim de aba
ɛyɛ awaregyae ɔse me maame ɛne me papa agyae awareɛ enti mpanini kan ɔnom se awadeɛ kɔ aware ɛmfa ho sɛ wanyini anaasɛ wusua yɛde maturity adwene mu nyiniyɛ ɛne yɛde ware yɛde adwene mu nyiniyɛ ɛne yɛde ware obi anyini sɛbe oni adwene onyini wanyini o enso sɛ wotie ne nkasayɛ ne nsɛm bi a woyi ɛde to hɔ a wotumi sɛ wanyini agya unyansa wakyire saa asɛm na ɛm sɛ wate bi da wanyini agya unyansa wakyire the person is not matured in mind you should be matured in mind ansana saa ware akwantuo no wode ho bewuram a wode ho awuram yɛmfiti prɛko pɛ ɔkɔ awade ani mu ɔtwempena emfie mienu ɔkɔ awade ani mu na anu afimpo ɛna awade ani guye ubewurawura mu no na nsɛm waseɛ ɛnyɛ abusua na ware ma wotom saa asɛm wɔ nipa nhyɛ ne nso abusua nware ma sɛ yɛware wie a deɛ aka ɛyɛ mene mienu ɛyɛ husband ɛne wife ɛna aka sɛ yɛware wie a maame fosua wɔyɛyɛ ne ankase yɛde hye wɔka asɛm bi wɔse wɔno wɔware wie ya deɛ yɛyɛ ne sɛ ɔno ne dan yɛ ɔtim no ne maame koraa de ma han wobɛfie a wonya baabi na nka mpɛ so aba bɛda do wakɔ di seven nsɛmfo wɔ awade ase akɔ saa ne ɔma de aba enti be matured in mind ansa no awadeɛ bɛgyina agyina ɛna waware awie wo sɔre a wawadeɛ mu nsɛm na wotɔn de ba abusua hwɛ wobɛtumi ne wokuna kamo asɛm oh honey ɛbɛyɛ successful unzo owura yi die yi ebi na ba ya wo si na dwene pi sɛ memfa me ho nka obio we nya de krachi we nku ana eka asɛm bi police ni bi a na otwi police car ɔmo car kakraka yom de sɛ ɔmo ne ɔmo ɔbɛka asa asɛm ni bi wa ha de ne yere de yɛ no atano be me pa ba bi ne ho awura ɔba ne sɛ ni kunu ho nyɛ na kɔnɔ gya wade ai ɔda so ti ho ni enti ɔmfa ne ho ma no okay asɛm na kokɔ kɔ abusua nim na nim akɔgu afi awie na ɔno nso si na dwene mu popi sɛ me won so ho nyɛ makono bio enti ntrikes yɛ ma nim yi tumi hyɛ na tin ne abɔ power no mo ne de keka ka ho to seduce you ni nyina ne mfa ebi na krachi yi kan timi nua ma nom de yɛ nananom ka yɛ no mo yɛmfa nya adwuma wate ne kwa wade susu ton waware sem wa abusua mu mu betumi aye honi bebi e de akyeche mu ho ba ye musa de oka kire wo maame bi eda so kyene trim ba ma we woni suban o tete me ba no enso na wo de akye okunu no oba we oni suban o tete me ba ba ma no so na wo de akye oyere no mo enjoy no epo bi akwa akɔhye abusua ni trim ma asem kitu abi mra ukoduru abusua fi ana abete de yede be ye wo obete wo de ewo ho nyankopon hira ye nyina na wi fellas enti nyankopon hira wonso why nyankopon hira owura abaya no na wawade no waye ne ho ade ana na ye mpena twen pacho na ye mpena twen na nya wade wuhu ne we me hu no wa madwuma mu ha na enam ne yonko bi so na me hu no na danfo a one no ebukusu atafre na lady ne bepam ne fiancé anaka se ne boy atade nti oba no na lady ni dinachi to oba na mse asemasi wadanfo de oni boy bi afa na ma me no so me nya de me kan na so agro eti lady no a obepama de no me je ne number se me wi a me frɛ no abeje nti the next me wi na obeje no osane lady na na baaye ye oba amene no wuye na me bisa anse nkomo na amene ndi na kosisen nti lady no so hu sa ade na ma ya ma no efe eno ka so de trouser beba mapama ma na so okay nti ho na me je ne number ne ja mene ne kekan ya etomu nti enunu anaja oba me ho be TV ni ade ani se ja e kan to so oba ko bi eja akofa nyinsen bae mo mpana twen ni mu no na aba ya de maame we na ne maame
ɛwɔ ayigya ha ya bi no wo kumase ha but no tonade wo krom nti no maame ne de na menim ne da ivi papa no kra no na menim ne da kopim sɛ lady ni nyinsɛ me na me sɛ mehia no na me sɛ we die be ni ti asema ka kyerɛ me sɛ kasa bɛn no ane me kan na me o sɛ Asante kasa but sɛ ne Asante ni tibrofo awza ni tibrofo Asante ni ti awza but ɛno nkyɛ sɛ wo ti awza na wo yɛ awza ni nti sɛ wonim okatwi a na no nkyɛ sɛ wo yɛ Santini nti no wo yɛ die ni no wasere no se kasa bɛn na me no kan na me so okay nti nyinsɛ ne ba mu no me de minim sɛ ja Asante mu yɛse sɛ wonu ɔbaa bi nyinsɛ a ɔbaa no abusua na de baba beto anim nti metena hɔ agya busumi bɛ nan kɔ ninum so ansana me kɔ adwuma mu na papa ko brenya me bɔ ne din yayi wɔne madwuma ne opposite ɔtɔnlotu nti me ɔmama nwura madwuma mu kra na ɔfrɛ mo sɛ akɔsibra ko no sɛ abaya bɛ na one no afa furo no unim de ɔyɛ nam so wɔyɛ Asante ni wɔhwɛ ɔyɛ anwene akwala papa ya ɔyɛ nikanika wa kyerɛ ha yi ba nam so menim ne papa no na me hia no ibisa nso yɛ die ni wɔse kasa bɛ no ane meka sɛ ɔde de ɔyɛ kura sie ɔnyɛ proud of no ankasa na busia so ati ase nti ɛno ne ma nyinsɛ gye no kura no kɔ busumi num nti me ne Mr. Birenye ya na ɛkɔgye nyinsɛ no ntom ka sɛ memfa coke bɛsɛ ntoa bɛsɛ ɛnan Fanta ntoa nan ɛne snap na mpesika kakra nka ho na apetese ne de sila ne eginam de kan ho to so de koi okaja nso obehia ba ma ba ko ne oba ba ko akam ho aba meni Mr. Birenye ne uma ba ko ne koye ogarantes no what ya say meni o mo koye aja ya kwaji nyinsen no omo serve me letter omo de me ko tu mu nyina Mr. Birenye ya ne di machi e de koye aja okobele me enti mihia no madwumam sa na meka okay atiefo ensem no ebi ha ba ni nyina mu no eka ho bi na no na mehwe story bi no msisi wo African countries bi na bema no wakwa ko hu oba one no ahyehya aware eja o ma keka ne kama ge na ka kire nso ma wo ba ko na da wo ware no wedding ni betuam dana no na dipa ni bi ekobra o obi be yi ho se hwe ge ne nya ba ko no awo wa wo 3 ana kwade se ontumi erege re nware do na oba wo no hye o ma yefrata ade kura friends eh where they go no wa be yiri akwa ize umpe be ware me ebinie afu abusua nsie be proud of abusua who you are de wo tie no saa na wo ye odoma nkoma nim de nti ode ukodua baabi men ko adopt obi de o de ye o de eye o de owadwa akwaba yeah me free waura na hote say mame nyankopon adom na oso nyankopon ni adom enso be hote ainkai na hote say nyame adom boko good ene ye wo owura akato enso wo yenim ha eja akato na hote say pacho nyame na adom very good adofo mpanyimfo aba manim ha yi se ne na krachi nipa mienu kogina garanten ma no no secheduma si rural bank for who say garant ni ba mu na say who say me I'm talking banking secheduma si rural bank omo branch na enu anwumre me kokko pake ya na areho ahye me so no enya ne bone so na emum de mbe hu ne wo airport run about one de nkoma me ne nkwala bi di ye no ene mam ko pake opposite ayi ho no Kenya ase abro sanse ho na no opposite ho no station ho nam ko pake ye ono mo bodwuma in fact frankly speaking in the year 1980 ebia wa wutie mi obi kura na enwo no ena sa banki bai emfinhie aduanan numnie sabe se wodi wani di bibia chia na still counting problem bia ma ho for 45 years
si ye kasa se nipa kro no one or track record a gidi two or ye trustworthy a gidi sa na se cheduma se rural bank forte ena wie yi ye hie yi manager ma mensha se mfiri so se cheduma se rural bank ye ne mu ahia ka bibi fa sa sika kra bia yi ho fa kire me a meeting yo akra me da se good mema watiefoɔ ne wahwɛfoɔ nyinaa aha na ya chia secheduma senso so abusia yema obia aha titru ni en customers a womo ewo Ashanti region ne adura ne important ne secheduma nyinaa yema obia aha good si ya kasa secheduma rural bank plc a na eye bank nwanwaso bi a ababedua wo Asante mem ha no mo ebaye sene na wusi kasa no 45 good years ni good yete ne 1980 eye bank bi a ebaye no esu bi mada bank a ebaye no ye ho masem wonte sesecheduma se ye de akoba bi a na ase bibi sei eye bank a every day one ye ho ema asem bi ada sure Yo 8 branches in so no secheduma se ba yen upon 45 years na enya bank nyina bank e ba ne eje wo licenses ne ye wo say enso so secheduma se de yekuta yen track record no ankasa bank na e ba yen yetimi abie 8 branches emu 3 mobilization centers e ka ho ma na ye 11 ntino na chese secheduma se rural bank na enya bank ketwa wase enipa eto no ase good any ahenkan sabe ne mu bedi dwa de na me hwe animu sabe ba secheduma se rural bank me ba benya me da ase se one secheduma se rural bank plc ebe ye adwuma ye wo account bebre a ubetimi ebie na one ye dinkita ho ye wo current account ye wo susu account ubetimi so aye fixed deposit o secheduma se rural bank yes also was shares a ubetimi ato na at the end of the year no you declare dividends eja as a shareholder no nsanso ebe kan de na ukoye branches nyina nso a sene madam ekan no uduru ho na se okokohu ye customer service personnel na omobe guide you through every process question bi a ekire so bia no ura secheduma rural banka ubetimi akobisa na wa clear doubts okay any Mr. Katohe mo maba ha ya me manya mu die me mebusa de me metumi abusa ye kan ahenkia me ehunu current account wa ma ye hu se mo ye fixed deposit wa ma ye hu se mo ye shells nso ya amanfu tumi to eba beka sika korabia ne ho de ebiem na meba bank ho a metumi asenya thank you ye mechi obibia so for listening to us at this time ebayen ho a ye wonyama ahodo bebrebe as Mrs. Kay na menu ahenkan so kay no ye divert ye narrow down ye beba ye behu de ye so loan product so asort to bebrebe ye wo agric loans being for farmers akuafo ne de no yes please yes na wo save susu loans your current account loans your smart loans your loans are who do bebrebe it has when you find yourself there ever by any of your branches no adibia here bia offer loans no automatically say qualifying contain there on sabeka especially being a customer of the bank no but so ban smart loans need there or no a controller and accountant general for omo ya aban adwuma no ni sika fa controller aba no okay you work to any of or in any of our young branch biana the wo as a bisasem to order as soon as possible no you'll be attended and your request will be granted now circle scale to bad be a pedicure bia okay mimi yekuani chese mene secheduma rural bank edidwa ansa na ebi amepebosia dia akubie madwuma mu amenya na first and foremost no say ebaye ho ne dey na say eyekuani na first no dey nya account ye bebu ya account am okay na account bia so ekura no being savings being susu being current account no automatically you are qualified for a loan okay tum digi loan ye today other places eba
chide a restricted per account and sana ebenya ade epe e credit 3 accounts be able to my den ya ma loan as ebisa question no ebe ho na ebu account no wa quickly no you have to run the account for some time. Sure. Into no ide per who model no be chere you are serious banking returns sure. As soon as possible no adibe pe bia na able to my den or request will be granted for you. Please. Good. Adia baako a manager mu product a me da bia me share abatan kankan kuran se wonom nyo me bada ache no chirechirim kakra chira abatan yetie. Yo akra me da se me bada ache no product bia Sechedumasi Rural Bank wo honom no te se de wo kan ye se wo kan no wani agye no. Obi wo honom no a efie ni bi sure. Ohwe na nim ni na chi a ebi ni honom right from day one na obewo akra no na akra no ehwemu ayeden ama no nti no me bada ache no Sechedumasi Rural Bank ya create me bada ache no wo honom such a way say wo parents no wo bie account na anasa wo a wo hwe akra no wo baba bie account no wo na wo de akra no aka ho busumi o sika bia wo benya bia no wo de atum kakran se akra no ba aban mu no se akra nya 18 years a ontimi hodi account anasa ontimi enni dwumadie bia wo se wo die by swonya 18 years account no ubetimi adane ede amano anase ahokyere wo ho ubetimi me bada ache no wo ho no mo se ebia na wo ho akyere wo akra no oko school anase bibi sa no bi empofrimu no bibi akwa kosi wutwo wani hwe ba bia na abonkum ni fa enhwe but because wo akra no day one anase akra no onini mpempenso bi a wo ye en hu savings kakran no ye betimi atani to eno nso so ede amount. Okay, na che say aboa akwada ne nso hwem why obey adwadifo ma no ne doso edwomfo yetie nom ne de kekeka ho ebia me wo pepa me pese me tu susu na Sechedumasi fo kwan ben na mefa so ani menya mokra se me tu susu di amamo. Okay, akra ya dance kwan ya edwom ni anaso obi a wodi dwa bia wo Kumase hanom no opesu wonya yen susufo no wo mo nenam ya tro ya chance de na ewo wom ho ye tag ye tade ne ya ho fama de che Sechedumasi esubia no ye mano enenam a uhunu Sechedumasi Rural Bank without to crisis nipa no washe atade na so wonyi ne ID card enchira wo say you wo free Sechedumasi Rural Bank on na wo betimi a verify through her ID card and I say his or her ID card. Sure. Na sa without so na wo betimi a free CEO na nkasa 050 nyabotro number no di hiame pa number ni hiame mpacho number yi a manager ebuboi eye Sechedumasi Rural Bank wura ne number enti wo fra ye kan bibi a wo pese obi se bia ehunmu bia no wo betumi afre sa no me pacho obobo manager pacho 050 168 27 37 050 168 27 na akra ye jeje se wo bisa question no wo ye dwadi ni nko ade enye edwadi enye susu na nko na Sechedumasi ye interested. Okay, ye betimi ama wuska ama wo de atre wu business na se wu dwadi na wo die enimu no eno na me brand no mo ekeka ye marketers no ekeka ye no say ye wo loans ye wo edwadi for loans eno no yankasa bosome na enso ansa na yati bibi wotu ne te sede wotu susu na ankasa no enti na at the end of the period no wo beje bosia no so kra no hu se watua ka wobetua wo beto ni se susu no wo beto ni se susu na ankasa enti no wo beje ska no ami ya je free ho so no hu se
wa baba beje aban bosia sure ene ye megina wo so te se ebinom de a ahomache no na ye gina amanfo yetumi kwachi amanfo ma nyina akora adwane Secheduma se for ntesa Secheduma se ntesa wow nti no between me and you nti no yen susu ne de se kame ka se na kamu borra bank no mo na mo bie account no ama loans no so no a flow ede amamo best ahenkan mesa ba osubie wa ansa no makọ ru akata ho ama na bobo miaya hodo a yebekọ na yewuram se ye ne Secheduma se rural bank kodinkita ho na ba ko a esese yehwe ne yie pa nso eye shares no odie mamenya ni sei mi woska mi pe baabi de awura se be ye be mama nyamfaso product bay na obe suggest ya mama say fa wo Secheduma se rural bank na beboa wo okay me da say your product ne de mienu enanka miensampo enanka me suggest ya ma powerful ubetimi ebie savings account now they are to eno na be ye day at the end of the month no ubenya interest ewo usika ne so wow number 2 odi usika ato ho me pacho an na bosome ne so no say your savings account a usan betumi ye nyamfaso wo ho powerful number 2 shares no say ne medi kan no say oba beto shares as low as 100 cedis and the list ubetimi ato ba share ba ku bia ye 10 pesos ba ko ye 10 pesos yes enti ubetumi ato free bia 100 cedis ko enti say bia me wo be say 10,000 na metumi ni nyina ato shares eno so de emfaso ni automatically wa ba be ye shareholder of the bank enti no say afi bia ko na wie ye na ye ko AGM a de obeka anase adwene bia na nsusuye bia wo ma bank no empuntuo no oba be share and also dimu because they say I know you're shareholder of the bank. Okay. And at the end of the year, say declare dividends and so on. Benya uchefa. Yeah, no yesika emfaso wo de mato de so. And ya no na ya ne ya me. Yeah, sika no good. Ubenya mfaso eno na ye dividend no. Oh, okay. And lastly, fixed deposit no. And also udi usika ba say ebi ame usika we da ho for the next 3 months, 6 months, 1 year. Memfanye adie bia impromptu me pese mode ye bibi mamia ye betim dia fixed deposit amount na ye rate no so ye competitive o buy ye no be negotiate wakoma to ye ma na ya go ahead with the process amount. Wow, enti ano na bia mikura ya nkofia yukra mfa nkoye ewi ho mikura be se 20,000 sisi ya na me ba na mete ase a metumi dia to ho afiri science na manya interest no me mfa say interest rate na mai the list no 3 months. Oh, okay. And na duokono kono. Yes, enti wo na obekire se ebia mekuta this amount me dey to ho for this number of months by start free 3 months. Okay. Enti wo dey to ho no ma time a wo pe no na wachire na ya go ahead with the process amount. Powerful. Omo nimude what you say basic asem ho a wono mo aben ene na oru akatoboa ye na kyerɛkyerɛ ye se ye ya ye te pa akwasi ya wote hoi wono we telani wo penentem atie baabi a branch e ben no wo no wawuram ene mo akodidwa enti boa ye me aya ye behu Secheduma se rural bank. Thank you. As you had in your Kenya se abronsan ase your Angloga market ho your Bompata Boss FM side ho adum de na wo ken Boss FM echi ho de Boss FM echi ho your Abo post office echi ho so sure your Tafo Club 600 na your Musizongo so second station yes so Secheduma se hone head office no wan kasa Secheduma si kurumu kwa kasa your market hona okay yes na we jura so ba oba no mobilization centers na oil 3 me basa ye wo enyinesu na chichere na Edidran ti bebia wo bia no so no me botuma aboewra wo bia na ye hono so ekoso onyehu we are your banks. Sure. You're friendly to be irrespective of ejuma ye be when you enter into any branch of ours. You better come. Powerful. Manager, dear Nanny Obeka Chato, no abobo no money bio. Na the man to me misa no. Ubi nso betumi afre bisa.
Accra da CBM. Yen numbers no 050 168 27 37 050 168 27 37 and na say so wo pursue we na say anko another number esa ho ye 050 161 79 24 050 161 79 24 na nia make twetwo nyina ne say etiefo ene ahwefo momra secheduma si rural bank eye bank sun ko bank wanwani na momebie account ye wo 8 numbers ya me di etu dwai ufre Mr Michael Efria obeje ofeso na what director wa call the nearest branch eben wo intino ni amese nyina ne se obi amra no omeso secheduma si rural bank enhwe no obehu se bank no strong more piafo empanyimfo be da mo ase buru awie ne modaaje a monya ma me ne matiefo nyina enawie yi media maka kirew se ukosahwi a sa bra na me ye adwuma wo sahwi no na krachi bi oye DJ reggae na obonwom na ne jingle na no obofam no ose onua metwiri nyame o na we ename nso me ka kirew se onua metwiri secheduma se rural bank o na we ene machusi secheduma se rural bank wa wutie me de ben wo bia no wunsu chusu se ne yebobo branches ne kire wo no na wuram unie ni dwa wate ase na somfa sopa no unsu benya bi ma wafidie no na ha na mintwa me ho me ba ye beto aso apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba usumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Otec 1029 FM. Ma je grade di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes my dear. Ene die. Kadie wom bia kire me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo di bebesie me da. Oh me. Ademinim. Dia me die sie wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what di bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi yi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yansira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye
emre. Future Life Smart Food beboa. Afeidie aye abusuanchemfa Maltabella sogum wom enti a regulatory sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu. Sana diabetic theory no so boa wani a enya sichire yade. Sickle cell, typhoid, asthma. Brantia ne maba awa ekwa gym. Mompe high protein nubinto. Obabi a person yefunu ye flat no. Wunya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani. Ya Bolivia Enterprise na kofa nuani yaba o mayimu encrine. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase woben sofoline alignment. Ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that huban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso no ma odi wi. Eno mo wahene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yensi yie pa. Me kame kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic, Oma Ben Papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye ebe kire asa kire hodura. Yemfa nsa wo yare fast cra. Oh wada. Na edron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahene ma kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wutimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nenso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da abai wo kosunyame tekima ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da abai heye mi kohosisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 sa wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni krom hade wonkwa na woni madepa no piao unime entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo pe phone accessories be it batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus same kind se krom hade woni adepa hene no se me mo kira kwantem na me ho preme kumase hade adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on a papa yes, see, Lavos and a 100 tomato mix pure better. Yeah, you want Ghana City at the Bois Happy Sunshine Education. No, cray, ain't it I say? A baby, I will better Lavons and a 100 tomato mix. No, yeah, you want Ghana City at the Bois Happy Sunshine Education Echumedi. Lavons tomato mix, love day inside. 100 tomato mix, the chef's choice. FDA Aji Ejadi in Katriatum.
wofa na se bre kwesi sika wo de money fra broche nyina wo de fa seche dumasi rural bank ɛhɔ na megye me Western Union sika nyina ɛfa seche dumasi rural bank wɔn te bank in 1980 wɔn adwuma penti wɔn atre wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers ɛnso so aka ɛho dwumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nyuma pa wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gusu ɛton shells no na share bi ayɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account susu account child account fixed deposit Western Union money transfer mobile money transfers interbank transfers USSD Momo from wallet to account and account to wallet Ghana Pay ɛna afei yi swish wɔn ɛyɛ bi ɛwɔ wɔn akache Saudi sikato seche dumasi Royal Bank branch bia ubetima yi no wɔn branch bia oh sir ɛne yɛ mesu mi hia bosi a me de betre madwuma mu na kwambe na mefa so amesa beka bie Omoma salary workers loan public and private nyina commercial loans agric loans and a funeral loan Omoma smart loans na no dia ye de ba abaye adwumayefo a omogye wo makatua efa controller and accountant general seche dumasi rural bank mani agye omo hyehye no ho pa ne me hu omo akira kwan we omo headquarters no wo seche dumasi omo ben edwa no edwira nso omo wo main station omo ben GP RTU abrosa no Kumasi Kenya ase omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu Anwraga onion market no omo ben no pepepe aboabo omo wo asoase kwa no so ho a post office no achipe tafo omo wo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo wo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo ne nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal adidwai omo ben health center no chechire afija kwa abre omo ben police station no enu nti say ya frefra 05016827737 ana 05016179924 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Ago na mswafa konkum kra wo hefa ya just okona dia asem na no pa samre wo hema kira kwen ofa beti asem da Dr. Fokrio Stadia babie mu se wo kai se na nsen ya wo ye free screen ye nipa bufa so di insurance kwaje ayarsha hodo doctor se wati asi won hwe mani pangu ansa na waboa no enu nti bosome nkura ye ba besimi nida edikan kopim de toso enum doctor nan kasa etna se wona so ye wo Kumasi pechi number 1 na ada no ayarsha ani ayarse be koso nya asem ketwa obi a onom nsa wi ne de woda na huhum bi ne na beda asem de wom kra ne se doctor se wo kra 300 Ghana cedis pa fabra beja yareshe ne twame na me ba ofa na wo kwen me kwakofa ye nuo kofi brenya yade ya aka no so pressure sikyire ya na wanya stroke a wontimi nya hwe a wakadam yi me kopeja na kwakwagina yaresa ofa train etie de ka ho fi se doctor se da bia obehwe nipa okro code aduonu pe enu ntini di ka frɛ na ji code ansa na wako ene ka ho e fa no be ma na me frɛ nyim code sesi e number ni 0242442166 kai se eda no eye bosome nkunu a ye besimi ne da edikan kopim de toso enum awo na so ya ewo Kumasi pechi number 1 Ebusioni bibi na nsem wo de na nka kosia na de sua nya crowd na so rade ya dom frames bookshop and stationery sadaroma oh my god mebe or receipt brofo se akono ebi a oba bi homa sua kofon na opese osua homa ana okenkan hu na de yi a ni nyina frames bookshop and stationeries how the books no chapo esansa hey ya ne headquarters no efrim motofo aso me kire crash ede kwa kosi tertiary level books nyina bi wa ha ma oba ni sua de na bibia ntumi nya fine OPGS approved textbooks ni nyina ahaya exercise books notebooks pens and pencils Natara Big and Darkus Brown Afe Bibles mathematical sets poster colors crayons dictionaries ni nyina bi wa ha bomadi anabra na ha de oba wani beji keke izan say o man bia mpuntuo ejina ho masua so wo pa bia to abra ye de ma fofofo akoda na mpo o ye bonfo kanata fa ho bedon ye na obe bema frames bookshop and stationaries ye Kumasi Asante Mantemu ha anyone clinic abron sanim Roma Hill Asem na meken odo tobri rural bank echi wonu mpe Fresio 055-8474-607 frames bookshop and stationaries books in your headquarters setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arafo yadamase yakoya. Yasa babio aha ye 102.9. Aha eye Otec. Asem Beba Dabi dwumadi no ena wasungu so a ena wiya wutie ena wiya yi o heye. Ena wiya yi asedan kamo seche Dumasi Rural Bank PLC se empanyimfo beka ye ho no oba be kyerɛkyerɛ yɛn akwanya no aba ma one
se won so de ho bedom se Chedumasi Rural Bank na enepa akoso e de amawo awia ye beda Ebenage Herbal fo nso ase kire se ye kan wiase nipa wapomuden ene ade a ehia pa se wo wapomuden a de aka nyina ye mfasode enso de mawo enti me wo ka sei se wo ye obi a wapomuden no enyina ya enioma bibia tumi si enti nom edura ebebo onipadua na hoden ho ban se enuro no ena Ebenage Herbal fo ede abeya awia me ka de akire wi eye Hepaplus paviplasmos Hepaplus paviplasmos se enuro miensa wi se wunya bi na se wo nonom a nokre me se wo se bua onipadua no obi wo honom a oyare nanso onya se enuro bi nomo ye no ene wate agina wutie mi se wo ye obi a stroke yade tete wo a ma Hepaplus paviplasmos no enye waduru nonom obesore wate wo ye obi a sikire yade bi nie mojabroso mu haw bi nie wate nka kora teko ana da bia wadwumaden bi nti ya na onipadua mu ya wo ya ebi a typhoid bi nie ana wo de wa ye mre pa wo mpam obi yo ho a infections nko a onua se wunya stronger immune system now general well-being ejina ya asa onyare mpa numbi nemo ni padua na hoden ne ho ban se be ya yade bi mfriw awra anampo frimu a ema mechew de fearsome 3 Hepaplus paviplasmos se no miensen ye wo mu bia nsuo ye wo mu bia nso topa ye de obetumi no tonanom ba ku bia ye 20 enti miensen nyina na ntibom no uyi sister Ghana cedis awaja ne miensen nyina bi ba bia ye toni nro bia wo Ghana ha bia no wuram na kasa wo pe Hepaplus pavi na plasmos wawie ye number nie bibi wo ho na wonte ase afre ye eye 0542 77 8572 054277 8572 ena 059 1367898 unya fresa homa wiya Ebenage Herbal fo ye ne de Hepaplus pavi ena plasmos no aba ye beje so ye no nso be kasa kama na ya kire nsemu nso ede amawo awiai adofo Osipes Enterprise me come for wonum the amount adofo Osipes for ye heavy I'm telling you Osipes for ye heavy in fact onum nioma wo ton no se opini wonum na wo kɔ won nkyɛn a na wo hu se nioma papa ɛna Osipes Enterprise eton ɛna wie se wo tie mi a na no na me ka kyerɛw se bema oba wadaroma se wo besi kroma oho smell account pa o de amiahwa ade bi obi okoko wura air condition mu ana baabi a yatopno mu na sebe honam kankan ana se na taade mu entutu nioma bi wom na de hwe amanfo posture ewo ho ubonso obi be ye ade ani ade nka na aba hasa no wate ase afamiensan hwe obi a obewura baabi a yatopno mu ana se air condition mu na ne ho ehwam sani hu ehwama nipa ni wura ho a na ye twitwa ye ni hwan na aba hei eba ba sa bo ladies no omotewa bra me pa cha o metena ha wate ase ebi nso wo a wutwam a ebe kasa dabre nipa asmes ya betwam ha ohonka noa wate ase obi a penkapa wate ase ene nka bi wo ho a enam se ehwam na ye papa kurenti no ode namo a abofo ye papa etweben me ka kire o na no pai ana awie yi se wode ho bo Osipes Enterprise a onom ne bema o perfume a utugu ho a wa wo kwa na abofo e ma good luck ediwachi I'm telling you onom wo perfumes a wa we use a utumi say yes perfume papa no we use ye wo brand bi te se Asad ye wo Polo ye wo Club de Nit ye wo Metlot any perfumes ahodo a kire se ewudi ehwam eye papa ene bono nso sa da fom Osipes Enterprise afei ono wo slippers hwe ye show free wo suru besiu nane ase na wona ase hono de ne hyew hwe slipper kra na ho se wo hye slipper bi ye gaya
nipa hu anani gi o yeah yawo slippers bi te say Adidas yawo Nike yawo Gucci yawo Versace any brands ahodo slippers eno so ye kama ehyewa nipa hu ayese yes nipa asomasi ni ampa hwe ne oma no maybe woni din say nyina no ebo ne de da form yeah look nice smell nice na neoma pa ne bedi wachi wate ubetumi aba betu bia koton eneoma ne bo da form e na betumi so abeto ne nkronko e na awie ya awutie brakuma se he ya kejetia Dubai kejetia Dubai police station e wo kejetia no ne nchen pe kejetia police station ya ba akopɛ wo de wunnim kura na abusa wunya duru kejetia Dubai ho a buza sempam che hefa na kejetia police station ne wo no wono mo kire wa ne nchen pe na Osipes Enterprise baby abenya perfumes and slippers apapa no ubehu won ana wo number nie freye wate freye woni ni nkita ho ye number ne ye 0249 238370 0249 238370 and 0502 520624 0502 520624 unya fresa homa we ya Osipes Enterprise ye beje so omo ye heavy omo ye guy na de wonti ase no ya chirim enso ede amount we digital heba for yankopon sir Dr. Grofine and onu adwuma ye fo nyina mechiachi amo papa yi ni din ankasa so akata o yeah a man friend Dr. Menses a man friend Dr. Grofine I'm telling you ni nyina nso nyina so de entie ma frɛ opanyini Dr. Menses ene say wunya Grofine herbal tonic ni bi na se wono mo a oba wunsebuo mu no eko smooth e de maw yeah obi ohono mo a obu ne nsa e baba ko na anu na twa enye wo de abo ano ama no ekogu hen obi nso de makora atwa pen enu obi nso hu ne nsabuo na babro so obi nso de ya yawo nko a wo sa ba no mesrew nonum Grofine bema o baby was a problem ni bia koto Grofine herbal tonic na fakoma no afi wo bema nso tie wonu mu ato ana wo ba general untumi nidi obi ho se menan ana mensa ayebi titriti edura anadwo a wuntumi na ade achi a onipadua mu nyina ya wo ya ote wo twa de kona koto Grofine herbal tonic wonyare a unnom sa duro yi a ema the necessary vitamins a ebema good health wati ase amwatena se yi na wo yare nso na sa onum Grofine na ema hoto ntentem enti wote ho twa de baby eto no bi awura na aka sa ope Grofine na abenya bi oba Otec FM hakra yem front desk ho ubenya Grofine herbal tonic ne bi yeah your number 0244 59 6532 0244 59 6532 unya fresa ahoma we ya yen na ye di Grofine aba ye beje so ye no be kasa na ya chiri nsemu ede amawo awiai a heavy birthday yeah happy birthday to you Pius Owusu Ajiman Pius Owusu Ajiman oya accountant Otec FM ha na mwai ena mefro Pius eneye wa woda bro enjoy your day yankopon sha wate ontutu anamo nsie na umfre ni bone ewo ho enche no aware enche se bosomi na emu ani happy birthday to you yankopon sha na omwa ewo dwumadi nyina mu God bless you mesramo ansana me mama bedwafo nsemisa akonya no sese ya mene wo kasai adwumakuo bi epe adwumayefo na efa onomo pe ene woni aye adwuma no eye accounts department se uyo obi a ubetumi aye accountant edi ama se adwuma ya ubetumi aye accountant edi ama se adwuma ya meka ho asemi ya fa CV ene o letter o application no o de fabra Otec FM ha ya sister Yvonne wo front desk ho fa o application for employment ne o CV no fabra beja sister Yvonne e wo reception ha ya
na ka kyerɛ nse na Krobea se memfa megyaw na medi gyawa ne nsa bɛka adwumakuo no ɛyɛ very reputable company ya wɔpɛ accountant AC enti twerɛ wo letter ana wo CV na fa bra begya ɛwɔ Otec FM front desk ha ana wo de ohia feda inquiries bia na frame ankasa why me number ne yɛ 0244 211 772 0244 211 772 oye ne saa mama wadwuma wanya adwuma ate mentena fie wanya adwuma ene agya kwa me wa ha oba de achia me wa ha maame no a ode na ba ha yi wase no ne din de sɛn pacho idin a menimi eye maame Flora oye Felicia na Flora aha Felicia no mumu na afiri mu no ono na ye oba no yeah ono ne afiri Felicia de Felicia ono awuradin no nto aso ya na ontimi mo ntin de Felicia na ofre no yeah e na maame ne nso de Flora de Flora ewa ha no mi refi na di no bono ya na ono nso ya awuradin sa eye o de men ha ho enti maame Flora edna pakwesi edna ba yenim hai eja kwa me asembe na apeso bisa no papa si oba no me ba oya oba na bema oya oba me ba ya na si say ya waware pacho ma ware okay anamontuo be na watuo say akola be ba wo hwe ya obo panyin bi din bibia wo panyin na lidi bi on lidi say wo pesa akola ba wo nchen anamontuo be na watu e wo sade no me pesa oba me nchen no anamo a metuye eye say me ne maame na ankasa kasai say de aduro no de yesi nipa mienu na ewo ti say maame ne ni hɔ a me na ese metete abofra no so de be ya me nso ntete a ewo me mu no me de ewura akwara ne mu nti me ne maame ne kasai but maame ne yese onfa akwara maame no Mr. Birnya me bundi mabona mane me be kra me kra no okay me papa nsi anamu a me papa eja ye ho no odi me papa de me papa kofi bo aben nso mabona mane me be me ne nakasa ana mbae nti me maka obi be kasa oba no yo oba e na oti oba nchen na okoye be me de jama wa se ne fa ne tete eh ofa dabi akoda no sabio waso adware anya sabia obetra me nchen me na me kodwa no anasisi akoda mfie dumienu a okomfie dumiensa de ono a otimi dware bibia na emom se be ya me nso ntete a me ma me ne papa etiase o me dua me mu no me nso me di bi be fa me di akora no be fam ne bi be wura akora no mu no eno nti na ama me ne abre se ese me hwe me ba na se ne bore Jonas media me ba na dibi se bankunu nkruma ya me favorite food yi na media wa dibi enko ba se bia meja no ama ma me na ebia menim ne where about so se bia ene wonam ha echina wonam ha ebia ansa me kasa ma me okotogo kofa ne man diso okona so de akora kuja na danfo a se bibi to na beba beda me ame so tenye ma de wo me nchen a menim se meja ne fie me ko adwuma aba efie ni adwuma musu de ha ya ono abeba ohia bibia obeba me nchen okay maka okay ama maka okay ade bo nya na maka okay maka ma oba de achia me e say okay no hu se mo jai ka enti say wo ya me ame kama na na se maka okay do yi me fi se mo nka bi na say ya jai ka ya fa wa say me ame kama mo o ya upo no maka okay na ma nya na maka okay no me na kama obo ura aja yanko ye chikakra ebra o kusum oba yi na odi sika ko no oda so ete onchen no ade na oba no mpene awareja ye no so ana o se mi dinka ka se enkonfo tutu se nguna so because ono hu se oba ba ko anan ko ye na danfo pa no no awo ba ko no ni kunu ono so no kututare no nti no hu se matu mbese na ompene so senka obeja no nyesa okay meje de se bia from be nan compare so but ne ne ma no ya no so na me so me bonyo so I am fair no nkoso so okay
If you say we see obi a odi sika koja say wasum no ama ne papa age ama ne sika na ma no still no oda so te wonchen e kire say na ompene awade enso na nkonya na nkope na emu na ne suri ne ba bi nti wa ampe no pene de bia na opere so ba no office bia se sika ne susade a enso no opiska kese but me so no de na me so menyama no a me ne abusu atena ase ye ka kosi ye na me de ma no no afi ye nhwe oba ne free mu no akwada ne hwem etese e wo ne maame ne ntem we de senka me nsuranka meka se ka maame ne wo hanka mpe me ne busumi bia me de ne sika ma no ne school fees o frame se da ade we na me hia me de ma no boko because eyemia na media ese me hwe no nti se na didi sika o ne school fees o ne books o ne school ntare o if you obedi akwama akura no oba me ware ni ekototo okono kototo underwear ne panties ne mpoboa ani ade vest nyina ma akura de koy so nti enye se bia mempese bia da bibia fufuru bia ne hobio nti sisi aye frɛ maame no na maame ne ka sɛ ai wo sane de na o nhwɛ no o hwa na mfi na fe ne de wanyini de a wo bɛfa na ma na kɔsom wa wo bɛsom sɛ da bi waka sa sabi mpredua se meka se maame no wanya no kwafo because wadi nkan akura ka kyerem papa me papa friend no ka kyerem se akura ne de onka ase menhwɛ no ende wontimi nyina ba bia anka sa akura ne menhwɛ no nemum ompese akura ne baba menchi de oba de ebusa yesisi ye ya meka okay amani ene se na onye kura makama nti we yende onye memu makama onso se onye on penso makama o wende enti maame flora no jataba ene na kasa asu the reason why ntia o kase o ma akwada no emma owura yi nkyɛn no onkyerɛ yɛn ansa na no monhya ne nso sɛ Dawood Herbal Hospital ɛyɛ gye so krapa ɛna Dr. Dawood ɔwɔ adɔfoɔ papa no ɔwɔ aduro ɔno na ɛboa ya me abɔ maame flora ne voice no na woyɛ ɔba na sɛbesɛbe awo ho ayɛ den de ama wo a onua dasani keka ho wate ɛntena fa akomfa nsa nhyɛ ɔdamri fa mu na mensu sɛ hwi doctor no papa no na no kwaye mu a wɔkɔyɛ kwaye tumu o ne nura wɔkɔfa ye no nya asɛm ketwa ɔba onso bɛwo bɛma sɛ ɔbɛma ne da fom bɛm na ye ne hwie nye ya papa no bɛma na pagya nyankopɔn nam ne so boa adasa ɛna sɛ mu ayɛ mmerɛ nso a adekode abɛnti amemu ayɛ mmerɛ no obeyi afiri wa ma asa agina bio wa si kyerɛ yadeɛ bi tete wɔ stroke yadeɛ de wato fam emujabro so hawo enemu yadeɛ nti wuni ahotɔ obɛma na fon waka kete wo de yɛ ulcer ana prostate ni mu ɛna wanya kokora mo a wo de Dawood Herbal Hospital ɛwɔ gyeso krapa ɔno na me kamfo no ɛna awie na me de no amawo sɛ ne wo yadeɛ tie bia no wa na onim papa no ne no manie gye frɛ no ɔne ne nkasa de wonti asie bia no obɛkyire mu nso de amawo ɛyɛ 0244 886437 ɛna 0201 681 717 unya fresa ma we ya traditional Dr. Dawood no ankasa beje so wono be kasa de wonti asie bia no obekirem ena we simple plus eno ne the trusted brand se ye ya me ne wo kasa de onua se wo perform accessories na nye simple plus de ni bia eye nehi enye no yachi menkope enya de pa simple plus de no ena ye papa se wo to na ye simple plus de ni bi de na ye wawie wanya de pa wo hwe phone accessory a wo be use de ama phone no se phone ne be che ana enche ejina so enkanka ne charger muntie se wo be use charger na nya simple plus de ni bia wo how phone no ni se ntine sei ene se simple plus charger na ye papa se wo de enkwanchefo bi de charge a etumi ha phone no na ha battery na ma battery na huhuru enti wote wa wonka bi hyem na o screen ne kura affect no na bo na wo se kobo ka foforo
one koto simple plus battery ni bia ubehu ana huhuru hye phone nim na se ekoboka nanso wunya simple plus de ni bi dia wawie yeah enti se wo pe charger eye papa se ye iPhone de se ye Samsung de Android phone bia we use bia yam de nyina no wo ba simple plus de ni mu a eno na ye papa enti beto no bi se wo pe phone batteries eno nso ye kama de wo charge wi out mu se ebia na wotwe edu betwa unyo obi a umiemia phone so pa umiemia so kura no a ebia 3 days 4 days na phone no kura wo pa won charge ye ne battery no ne ho di o ono ne wo power banks a obone ma utumi say yes wenya power bank papa use yeah enti oda sani se wutie me a senya simple plus charger ne power bank ana ne battery a ento bi free baby a wate ope protectors ope iPod ope covers ope hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset a ni nyina no bra simple plus phone and accessories aha na ne papa pa no ewo kumasi adehyeman phone accessory bia wo hia bia no braha ye ne Dr. Caesar so ye ne die nimhwe ewa adehyeman ha ena wo ba kajetia ugina kajetia Dubai getu animu ho a abrosane ene wo ye nhwe animu no ewo getu nhwe animu no for the first floor ho ye wo ho ubetumi abetu ye nioma bi akoton ubetumi atone nkronko na wo de aye adwuma ye number eye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636. Ewurade fie Heba Center Dr. Mankwa Papa Oba Kronombosie Red Park Kumasi ya Kronombosie Red Park ho na Ewurade fie Heba Center wo oni adasani a wutie mie owo adura odeye etiremu adwuma wutie mi se wo haw bi na yetiremu haw nko ade a one papa no enhia na se wuni ni hia obeboa wa mo aduro na se namu yade etete wa one papa no nhia wodie mu jabro so twere yade typhoid ulcer stroke yade aka wato fom wuntiri mu twetwen ana wa ye mrempam Ewurade fie Heba Center fa wade so ne bra na papa no obesuewo yeah nyame nam ne so beboa pa wate Kronombosie Red Park enwo ne number ye 0241 09 3915 and 0549 206633 Maame Flora ya onona eye owurei nase ya waje ne ba no so wonfa ne mano no jatabare ne kasa akwala no wo no no ne akane maame ena na etie ena onya oba afoforo nti no o ma akwala no ena ne maame eda abonten ma de echen ena omode ne ko we insira enti yadini tumu mpo ma de echen ansa na ema ne be ena omo ye se on high dan ema no na won suma akwala no ena ko akwala no papa ho de 1000 sika no mpo 1000 sika bia me de minimum mpo because me hu sika nani ana ma anjibi nti minim ana ode nsa koma no nke papa ne je no nti so ode sika bebo so on sika mo me ya emfa me ho ta na kwa na ma me de afrim ma me ne frim no da ma me ne dampam na wo ka sa asam na akere me nti we de me sre wo minim sanya wo tie enti asama me beka no se me ka na ankoyi afa me susuyan pa se say wo obadam pam no obi no be ka sa asam no a sa mre no aje no da ho yie ti me man fi no memuya no oho na kla no ho du mre bi no se last year mpo na o se yo fa sa kla no be di akoma wo no ho na see you mate na ma kla ne baaye ne ma kla no mpo aba no me fa kla no ko sika mu na mi busa ka ni sika ansana me de makache na ansana wetia ni was sprinters me flo car e dia ko circle de ya ko ka sika nyina no me nsampo anka enso fa me nti bi cha sekiti no na bi chaye wati mi ncha na me fan sande no bi chaye kwa me de sande me ye kwa mpo na me fo to mti anye ye
I'm catching say a family and imponent as 100 or say 120. And we send this as a man. Imagine, say, also Bamla and chain or Faka free harbor, and no Saka is Kenina, and Nipa or then a Quaka is Kenim, may basu the same thing. I found it now and chain, oh, buy it, oh, Bana, then a buy, say, or Mama Quanya, or the Farcolano. I'm not going to catch it, say, on back, or Metanakumasi. And I told him I can't some Navy and was a so can't tell me, and maybe you I don't know. What my man you are not. Oh, man, to imagine it. Into Kumasa, dear member. So, Mamma Quaya was half rapper and the Kanaka and said that. Master, dear member. I was a seven what I was saying, Mr. Imagine, no, Mamma, imagine. It's a member. And I say, or two, or Baba the Farcolano. It's not Miss Bowen, you are the two, so I catch up and so I pass off to Baba found. I was say that Papa Bayer now you saw about a family, so that's it. Or bah, the children can't be done. One is slow catcher of say, I can't say, or bah, who bow be done. It may come out cry 1 year to see this year. What's the change about the Farland? If you put up and tell into the uncle. What's the other papa that phone in the tune? Nay, yet, and it's a change on the Farland, and that's an chain. Into your uncle, Kumasa Party uncle and a honor. I was matters and matter Akola, edu 12 years, obey me a son. What a family did not come over. Say, I won't want a chicken for the income than the man. No one said, well, what year, what the quatrain year and 10 years. Baby, and also the family, so I'm saying that quite to be a bit for the idea on farm fact. Okay, it is saying as some next year. Akola, you say. Akola was 12 years. I know, no, say, what China, the Anne Papa. Ah, now, Uber Farcola, and so to me own qua. I don't want to miss an When he said to me, no. A mamma papa and a walk to me. So, would the 18 years, and now Colana can be here, and no Milano, edit to myself, no, they decided. Maybe open with her. And I'm not so crowd, and my Comaco Bisa. Yes, I'm some of Papa Chiacolano. I just owe 15 years. No more war in Shirano. What was 6 years? Now, I'm Papa Jane. Now, Colanian, and over far. 6 years, Colano, because no Bakuchi and no Fuano. And only in terminal cry 2 years. And all the infant said there's 3 years, Musa. And over far, you hope no be fast on a barco, a coy. We didn't come because I'm the Kohani or which is Canary. Did it power for me and son? And a dear plan a mammy. Your dear plan by an apple so I am. Your Jenna mammy. And the woman of much I say, I could have better a year 7 years. But in them a good term, almost after son. And yes, sir. You see, I'm a minute here. And now, a dear, that's a your bar on one in my maintain. And son of them are probably to me at your bar, just one. Go, you don't come out there, all right, sir, for any beginning. No shame, I didn't want to the same open. Nana, bring to me near Palana to me. And let one of them pap mammy in the suit to me, or your bar mammy in the suit to me. Only if say, Omumi noon, remember, I will follow you in Tiasi. And they are but training to was then I was a 1 acre, or what kind so far Palana. What I then I want to abre in this baby now and never can as some dear coins, and yes, I'll quite so. Oh, no, one man can't buckle. One man can't afford, just a make away, what say? On June to just the matter be after to say, I am a man, I make a can some sharp, and I'm not just say, or no, some of what they ban. And I'm a shameba, and I'm the papa see. What's all show about show banner? My man show banner or school. Or to your canteen, 10 cities. And or to your classes fee, 2 cities. And now, and to me, man, 20 cities and a deco school a day. I can't mammy free moon, Ashafen. Oh, man, Nancy, I'm say, or the 400 by a crime is and Prince. Oh, man, 300. Oh, school, now you're a GB. Na Florida, what's the daddy? Akwana Yaria, my Florida, what's the daddy? Bibia Menamie, men flow, because men say, a bear Akola Wentina, Sebia, I say, Major Husikawa Akolano Hunti,
Baby me yet. Oh, Anna Bosom swan. Becoming ma, I will want to friend, and I'm a classic quiet, for him, papa, a cocoa, a thing, into an intina, the musica, and buy. You see you. Now, so what can I hold on one say? I could be best 2 weeks near ye, and sana, what the abba. Sa no ye. And so, me carry, and channel. It is all cast a clan channel, or show about your bar. Me, a cat me bow a clan who send the whole year. It is, and cast us no can cast our show back. Me resist our topic, you know, into one cabin to me. And son, or you send ye, or you're sorry. No, how my be so friend me say, the banner faculty. Also the same she say, or papa or Shaniba or Shaniba. And I may check him where you have to say I wouldn't send the empty min ye. No, say a hand, your mamma friend number. One of the also no Shaniba to all right to saw Geneva. Yet I say no near about Franny, a branch in Isia. You compare the breakfast. Then, come as a member. Okay. Member. Okay. Maame Flora nie. Na no asem nie. Edi o. O maame ye kan kura so ya anwona ni o. Ti unim se ni anwona mo nhyehyɛ yete. Ye kan wa akwada na nya oba. Na arehosam ewum ni se baba owura yi ne wo ye no wa firim. Na sane wo primu akoma kasa sei na ora akora we jana seme nana ana wo untumi ngu bio metima wo pa jana seme dabi ebasa na se de nyankopon de dua me musa me meye no manye mabunya me asem so because seme me ma me papa hwame a kenye nse madu sei ana o ya ba ya nso so no se ekoduru ba bi na se maame na ho oden maame na ho oden kura ne sen se maame no so mi gya no ma no na se oto akra na sawrama da bi mi ko hia ne ba bi a mesi mitra o se nya hwe papa bi ana ade hwe no maame ne ka sa o ya na sabi impreduas me pese me ka asemu a emfata nipa no kasa me pa cha o me buade pa maame na sema waka no na ka me ye pa sen ko wa hananka ye no mako me de ne sika ba ninti se wo sa akra ne yare na se wa mo mama ne amede sa akra ne yare ana se o ko school na se bi o mu hia bibi no amfrɛ me a me ntin kran ho bi me hu but eniama ne school fees yo na di sika me de kɔ o se 400 na me start ye eya me ya se me send sika no straight wo me phone so mfa nkɔ se me komo ba money eyi hɔ no sisi a na se ka se kɔ print a ma me na so mo ka no enim sa nti mesere akra ne de se me jema de na me ne ma de tena Jarenas umpomo Moko nana Edio nana semne dika ememe ni ahoto dabi ememe ni ahoto sebe nanso Jarenas wo ho die sa yenkwa na hia enti mban ye de ye be no mo e be ma yenkwa ne ahote maye bi maame no fa papa na de ma no maye bi ana awia ye ma yetiefo ne ahwefo nyina ha good eba dwumadi kese so good edru awia se dia na se kumasi ataidin good obi etie na Krobea na bedwafo mo piafo nyame o hira mo ami na won tumu gidiem ami na danda nyina nam obese nyame adom nam Jarenas so no omada bia munya ahoden metena se na bibia ntimi koso kama na mosom Ghana man ami na Jarenas ano wiei Dr. Jerry wode nchakese ema yetiefu nyina se Jarenas yaba ne pabne so nyame adom yede nuro miensa na abedwa so yewo Jarenas heba mesha Jarenas Vico ene yewo Jarenas Calic mesha nti ena wiei Calic no na yedi ho nkomo a edikan good se ye ka garlic asema ayade hia kesi a ewo se nipa bibire bia ehwe kira kwan na ononom ema organs a ewo nipadua no obo ade edi siesie nipadua no da bia yitimi bɔ ho ban ye prevent ade no se de ho ntechema because enema ye kan emu ba ko techema
asem enti da bia meka mesi nipa da sani bia nyame ma ade kyew na wudidi na wo no mo de menka se mabrɛ duro no mo ho so far as I would think as a common demi bedidi manom infection se wo ye nuane ne yensuo mu aye no no e wo se yetimi se anya aduro a ebetimi anom e de abo ye nipadua no ho ban afiri yarewa ho na wotimi ade anyina che it is what one didi na wonom na ase da bia me de mabrɛ aduro no a ubewu ntem ewuo e na ubewu enti wo pese obekɔ nsia do dia hwehwɛ Jerinas Garlic Mixture mesi da bia se wo sɔre na wo dining table nana wo milo siso wo sugar siso wo milk siso a e wo se wo ma Jerinas Garlic Mixture no ebi si table do anya sa wo bedidi nanso so adidie no ekoso na enyarewa e na ese ba nipadua nim eti wo nya Jerinas Garlic Mixture na eboa ama how bia otosis bia e beni pedua nim no e clear na e dai afiri mama ama se food poison bi ni nyama bi na tichima e woni pedua nim a garlic ni besiesie no ama ni pedua no agina brane good it was say odasani bia ehwehwe ye duru ya de badwa so na wo pebinom aduro no ye dwene o manfo hunti no ne price no e moderate very good enya aboden said will be said you will form the was through be a bit to be anom it will bar a drone a bia could be 25 cedis powerful 25 cedis moderate neso so yanka say ye mane bono aye moderate nti ye ne said ye pebia da bi ya kika helps abom abefo kwan so because e bia nim dia nyame e dia so doctor daye no e bia wo unhu sa daye so no said Joseph a kwachire daye so ase no say na wani nipa bebre na wo afiase ho na so nyame de daye so no efson David ama wo be kire ase kire ohene felo iti sa ne nyame ena madom so a waso Dr. Jerry daye wakika herbs abom e de garlic awono e de ewo ato ase ya ne nom enye den ya wo nom no esiesi obi chese obi wo nom a make say awie ya make say wakoto painkiller ewe ebi so na nye painkiller asemo na eye pressure na e bonin kaye na susu wonim asuda bionu se ti dwa no eye painkiller asem mesrew ko Jerinas Garlic Mixture no enonom ebaboa ama wutina e dwa wono dai anu adwo obi wono ma make say ni tini dwa ne sa no wutimi se na pressure ba akoma no so akoma no wutimi se e potim tim anyi ne ho en man no ma said open no chese wotene nche na wodasani ehome a wotin ka se aminie na yedai ehumi mesrew hwehwe Jerinas Garlic Mixture no akira kwan ma me ne papa entena ho ema ne nyansa sabri a ahawo ne maaye no peye duro ni bi enonom na si yare na no kwan na watimi ayedai anyina che watimi ahwe enchiri ma wo nananom ama mususu abeto se ye na nani se sa time no yesusu an bo se ye na na ni sika wontimi ni sa time abro sika nto bibia da hono ma ni sumi ase ya sa ko yini de akɔwe ntofe eti sa ahoɔden na ye ka no hwehwɛ Jerinas Garlic Mixture ni bi na nonom na nyini che na ona nanom meto na niema nyina ko kama emfama wo obi hono ma nana ye kan wɔsemensa no etwetweme da bia ne nsa etitiriti ye wo niema mienu wo nipadua nim ye wo verses ye no entin ye nkitinkiti akwa ansa na veins ne so edai e de aba etisa wo verses no etimi emoja ne timi penetrate emfam ya ubo se da bia na nanse achew na wo nsa etitiriti obi ho sem so ade mu amihu sem so ade mesrew eye entokro na wo verses nim enya adwuma yi eye wiki ba etimi srew hwehwɛ Jerinas Garlic Mixture ni bi anonom afi obi ho so a obekɔ hospital kura no ye pen veins ni bi atwe ne blood kura attest a check no ahwa de kura ha no kura no ye nya emoja ne ma adane asem enya asem getwa emoja ne eda etimi srew hwehwɛ Jerinas Garlic Mixture ni bi anonom na emoa na enyema nyina enko kama fama ho entena ho ema ne nyansa ansana
wakɔ bɔka deɛ nti sɛ ansa na wahwɛ aduro no kyerɛ kwan ɛtumi ka sɛ yɛ number no ɛyɛ 0241 81 46 77 0241 81 46 77 meka sɛ yɛwobo hɔnom a so ɔno deɛ yɛtumi didi ntam ebi a na ɔnan no onum no ama yɛtumi ka sɛ mene di biem no wodeɛ nte saa ebi a wokɔ adwuma ɛbɛduru no nwɔtwe nɔnkron afei na nakwabenane wotumi sɛ fufu a yɛde si hɔ wɔsɛ nka bɛrima gya adie no dabi afei no wɔbɛhwe wɔkɔhwe ana wɔhwe nsusunso nana ɛyɛ saa de nam o owia saa akɔda owia na obi wɔkɔ ɔte aduane kora na ɔda saa adeɛ da ne nsa ti sɛ pam mesrɛ wo yɛno na wɔahwe yɛ a ɛboaboa no no na wo sugar no ɛkɔ soro sugar no so pagya ne mu a ɛyɛ asɛm ala ɛtumi serɛ wo ɛnkyerɛ hɔ ma no nyansa woyɛ obi a wodidi diet a wodi a kyɛ sɛ wotumi sɛ ɛmu odu no na wo sɛ didi anadwo no deɛ meserɛ wo wadura ɛyɛ Jerinas Garlic Mixture no kɔpɛ bi no nom ɛbɛboa ama cholesterol no a ɛwura nipadua no mu kakra no akoma ya ne yɛka ho asɛm nyinaa bi wɔ anana saadeɛ na ada ho sɛ saadeɛ no kɔda ho sɛ pam na saadeɛ no kyekyere akoma no a ɛtumi nya ahoɔden sɛ deɛ ɛkyeɛ no ɛwɔ sɛ akoma no ɛpɔmpe ba ɛtumi serɛ wo deɛ yɛka nyinaa yɛ anadwodidie no ɛna kɔfa saa nneɛma no ba no yɛno na woanhwɛ yi a yɛawerɛ bi de diabetes ɛdin no die na ɛdi kan o die na ɛdi kan ɛtumi serɛ wo die no nso ɛɛba a ɛyɛ nneɛma bebree wo bɔ hɔ no mɔ sɛ ɛkura tumi ɛntumi nwu ayɛ saa nneɛma no ne sugar ne kɔ so no wampɛ kyerɛ kwan ɛna ampɛ Jerinas Garlic Mixture no bi anonom ɛna kyɛ sɛ watena hɔ nom na diabetes no ɛde ne ho abagyim ɛdim so na biribi twa wo anaa ɛkuro bi tu wo ho a ne kyɛre ɛkyɛ papa ansa na wu nyame kora memu a de saa na ade kuro no ade yɛkotwa anan ɛtumi serɛ wo yɛserɛ wo hwehwɛ Jerinas Garlic Mixture no wonom mmienu anɔpa mmienu anwummerɛ no wapɔmuden ACP asita ɛde ama wo ɛti ɛntena hɔ ɛma ne nyansa na nneɛma yɛ a yɛkekan obi wɔ hɔnom a wɔhyɛ office sɛ nanam ha yi aha nwunu wɔmpie koraa na kyɛ sɛ ebi koraa awia koraa atɔ ne so ama wadiɛ no ɛmu koraa sane no kyɛ sɛ from car to office da biaa baabi a ɛwɔ nwunu nkoa ɛti wo bi onipa saa no ɛwɔ sɛ wonya Jerinas Garlic Mixture no bi na wononom na ɛmogya no ɛtumi di afurusane wobɔ sɛ wonom na anɔpa no na wonya wo tii bi egu so a wotumi sɛ emogya no penetrate ma efifire bi efiri wo nketenkete ɛma nneɛma adeda yie de ma wo etumi serɛ wo maame ne papa awiei sɛ wotie me na wo bibi wɔ saa hawo mu na sɛ wotosin wɔ mu a na sɛ yareɛ bi agyina to hɔ a ne serɛ wo obi wɔ nom a wɔsɛ meto ase twetwe me mentini no ntimi nkɔ yie ma odwale a ne wɔti ne ho na ne ho wɔdwale awie na o nana no wɔ sɛ ɛti ne ho mesrɛ wo ɛyɛ mmoa bi a ɛwɔ nipadua nim ɛberɛ a wɔnom Jerinas Garlic Mixture no ɛbɛboa ma mmoa no nyinaa awu ama nipadua no asipi asita obi wɔ nom a meka sɛ kyerɛ sɛ nneɛma bi ɛnsa nkɔ yie ɛwɔ n'ani site no ne site no ɛnyɛ wotumi sɛ wɔhwɛ book mu a kyerɛ sɛ ɔhwɛ ne phone so koraa no gye sɛ ɔfrɛ ne nana bi ama ɔbɛyɛ dɛ bɛhwɛ ma me mesrɛ wo ɛberɛ a ɔnom Jerinas Garlic Mixture no ɛbɛboa wo ama w'ani no ɛso ate kama obi kasa pampan wɔ n'anum kyɛ sɛ oyi amaman frame sa yɛ ne tiri mu ma da biaa ɔkwan ne minim mesrɛ wo ɛberɛ a ɔnom Jerinas Garlic Mixture no ɛbɛboa wo ayi saa hawo nyinaa ase afiri hɔ de ama wo obi wɔ nso wɔ sɛ me nipadua no mu hyehye me asa yaso gya agu me nipaduam me nase hyehye me kyɛ sɛ ne nsɛm hyehye no ne nyinaa ɛberɛ a ɔnom Jerinas Garlic Mixture no ɛboa ayi saa infection wei nyinaa ɛdɛ afiri nipadua no ama wo ama wasipi asita ɛberɛ so a woyɛ bɛrima na wononom Jerinas Garlic Mixture no wobɔ wo sɛ duru ahomakye a wotumi sɛ ɛntini no ɛdɛ apagya ɛti na yɛ pampee yɛno wodɔfo hunu yɛ a wɔyere hu yɛ a gye sɛ na nipa so sɛ krim gye sɛ ɔtena so awie ansa na wakɔpra ɛti bɛrima mesrɛ wo wodi so na wodi fam no
entena ho ema niema nyensemo mame number ne bio ya number no eye 0241 81 0241 814677 for Dr. Sisia Nana Kumase ya wo babia Braman ose kodwo area mu babia DVL wona no udu ha printing press bi dika ubusa wo se opagari na afo no asoye ya ehwa no story building na ena ya hye no ena ye maame ba ko no so amayeb wo no so bombo honom akwatiala honom na uduru ye maame ne number no eye 0538 amayeb de no amayeb de distribute no ne number de say 0538 48 44 11 0538 48 11 nana yebeda ya bedwa yetiefo ase na enuro mienu de ewodwa so da danse no eye kantama Jarina Seba Mesha Jarina Ziko no emema na omayemre no ema na da bia musu no musu wode mo no mokope Jarina Ziko no fama ukulu no pampe sure umesipo na dia mawo modekasa so tiase modekasa yada ase pop ya funana na Jarina Seba Mesha ne de yenim ne dada Jarina Viko no so pesa wo ye bema na usipo a onso brenie ubesipo no pampe na enya asem ketoa ma bedwafo no ebebam kakra na ya hwese ne ye be yenso ede etwato na wiai ufie ho pesa utunsuo wo ho a ya contact vote Adriel Limited for na onumuntu famawo omuni madwuma wo mfidie no ombe yene kama pa di amount Volta Drill Limited enkwanchen fu ni bia betuna problem abemu a contact wonom no mesiesie ne kama mfama wo ahojo da aban no main office ne wo onom number ye 0244 29 9520 0244 29 9520 obo akra ma me se omba ayo ye to dia fa wa ma wantana si wantana ho na bre ne so a ono ana beba akra on se akoda ya sem ye ma bre ho kakra dinti ye ma bre ho ne se sisi a ye kese o ma me ntiase na bibi se ko ba enisenka ma me ne o ye ne a wo ye eje enkoda ne mi akoda ne ye mu mi enu nyina moja pade oba na frim na oba na ja oba eye de hosanka wo ye ne se woni wo wura yi nyina ka bomu watena wo nkyɛn bi enti obetena wo wura yi nkyɛn ne makwan na obedi akwama wo wo nso wo nkyɛn ya ne nyina ngosi wa na ninki ka papa nso anim kakra na papa nso hu sampa me nso so me bani ewe ye ndokwa wi enye ntokwa maami ye kan ye bia wo fie kwa anim kakra wo jiji akwada ya Jesus de ka bia anim we kwere so onuru Jesus was that be P5 enti e ka bia anim ebre bi bedu amade wo yei wa be fofo afre papa yi se nursing training form so aba enti di kotobi ma oba no anaze teacher training form so aba be fa no betua eni so emi kura akwala na wo kasa sha akwala no ye me ya enye enti ne yen ha wade se mba ne ye ka ye yi enkwada ni si nchen ne ye ka emwom mienu na akwada ne se obedwane na akwada ne se na obedwane na ayede wa anyina na wo ma me no wo nana no to de na wo ka akere no de wo be ka no na otie so so obedwane ade na wo ka akere no de wo be ka no otie ndi je sa wo so pene se obedwane ne so se me ka me na hunahuna no hunahuna wan hunahuna wan wetre ye wanya be ma won de odo no wo mo te hon kwa ye musa wo mo se dodo sen kra na de wote hon kra nkwada no wo hwe na kira kwan so obehwe no na wo de nka maame na firi mu won san ni kumase ya na won kan enka won fa wo ho krache wo ye wafa mu de ye nwie ye na wo de sese ni de kan wakoma to yem afei wo de scale wo so de ma no ema waba mu fama no
ne beto aso afiri ho me da se me pam cho Dr. Fokrio Herbal Clinic free screening no eguso a ekoso ene ye tedi fifth ene beba awie ye ekini ya wo fie entifa ho jimbi mesrew brane ahwehwe nipadua ni mu mfama wo yen check o prostate yen check o blood pressure o sugar level hepatitis usroku yade bi e ha wode kofa baaye ensem ntentan a wato aware mu sunsumu de bi aba oso ene o mmerehwe wo mpam no yen check ni nyina mfa ba wate aha da bia no pa no twikosi nonum na ya sore pechi number y obo ase kwa so asem na make Dr. Fokrio no man ye 0242 442 116 eja kwa me na we de kitu bi se kokoko no okay maami se papa enye hwe papa bi na wo hwe no nti fama de blame na me hwe ma de a nti na ugidi se akola yo papa nche a papa be twefo afre maami se mona na ntimi hwe ntimi misika ma hwe no sida nti mesre no papa no akan mamu be ma na ewo enye oba na ewo maami se bi wonte ase ni nyame fa na kran si o papa na de emre no na hwe no se enye be hwe papa mpo a obetumi ahwe no se se wa ware a o yire a